Enti saa na akɔyɛ sɛ ɔmampanin sɛ ɔno no onim mmara so di, speaker nso sɛ ɔno nso nim mmara so di paa. Hey, kuro yi mu sɛ bɛdwoɔ. Enti sesia no yɛhwɛ sɛ the majority leader Owura Kwame na Afenyo Markin, ɛhanom na ɛwɔ sɛ wotumi wurawura mu ahu. Ɛhanom na kandie honhom no ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma so that you be able to win the heart of speaker. Speaker no koko kɔ soro. Ɛnora wohwɛ ne mood a na ɔde kasa ne demeanor no a, ne koko kɔ soro. Nti now no it is incumbent on the majority leadership in parliament sɛ wɔn bɛtumi awurawura mu aa to win the heart of speaker because ɛnɛ no a wɔn bɛsɔre no yɛnya ne nteɛ sɛ wohu sɛ parliamentary procedures no ɛnɛ no a wɔn bɛsɔre no yɛnhyɛ da ma obiara kwan ma ɔnkasa tobee tobee biara. Nti ɛyɛ speaker no pɛ ɛna ɛnɛ no wɔn bɛsɔre no ɔbɛnya akwanya bebree no ara na ɔde akasa akyerɛ wɔn sɛ kɔ a morekɔ yi obiara nhwɛ ne ho so yie ne saa nneɛma nneɛma na afei wɔn adi nkɔmmɔ ne ɛneɛ kpakpakpakpa speaker yɛ yɛbɛsan aba bie mu a na wɔn de date no de ato dwa. Nti ama majority leadership no ani abere paa. Me ne wo kasa yi wɔn de krataa tententen bi de aba abɔnten. Wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛn? Ɛɛm yɛbɛkenkan Sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso wobɛhunu nea ɛrekɔ so wɔ Parliament, Parliament, wobɛhunu nea ɛrekɔ so wɔ hɔnom. Three arms of government, ɛnnɛ nsɛmtwerɛfoɔ fortunately yɛde abɛka ho nti no, ayɛ more or less like four arms of government wɔ Ghana ha. Yɛse yɛn ne the fourth estate of the realm. A glorious, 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 happy, happy birthday going out to you. Doctor Elder Joseph Siao Agyapong. Doctor Elder Joseph Siao Agyapong. Group Chairman, Jospong Group of Companies. Jospong Group of Companies. Anɔpa yi, ɛyɛ wɔfa ne birthday. Nti happy happy birthday going out to you Joseph Siaw Agyapong. Yɛ deɛ yɛfrɛ no Bra Kwame. Anɔpa yi Bra Kwame Onyankopɔn nka ho ɔnto wo nkwa mu. Ɔmo akoma so adeɛ mmra mu. Onipa biri a wadane ohuriyɛ mogya mpa ne tiri mu da. Sɛ ɔsɔ wo so a Awurade Nyankopɔn nka wɔn nhyɛ. Ɔyɛ sɛ Toa wo aba abɛto ahyɛ wo so asunsuan woagye wo kra a, Awurade Nyankopɔn mmɔ wɔn nhwe, ɔnhyɛ wo anuonyam, na kɔ so ara yɛ adwuma sono fa dom boa wo man Ghana ɛne wiase afanan nyinaa. CEO, Group Chairman, Jospong Group of Companies, Doctor Elder Joseph Siaw Agyapong. Anɔpa yi, happy birthday. Enti wonya te ne saa pɛ na ɛyɛ ɔdaakye nti ɔbra akwantu afutuo ne adesua ɛwɔ mu ne bra so yɛde brɛ o. Anɔpa yi ɔdaakye nti message no yɛ very very simple, three words pɛ ɛne ɛde ɛbrɛ o. Na wei no ɛtoa nea ɛhyɛ aseɛ dwoɔda no. Wohu sɛ dwoɔda no yɛka kyerɛ wo sɛ yɛsɛ worebɔ mpaeɛ a, bɔ mpaeɛ pray with a promise. Yɛkan no no de kyerɛɛ wo naano dwoɔda no sɛ pray with a promise. Ɛna adeɛ kyee Tuesday no, yɛsan bɛka kyerɛ wo sɛ wobɔ mpaeɛ no a, gye di sɛ Onyankopɔn obɛtumi ayɛ. Sɛ wobɔ mpaeɛ no a, yɛse gye di sɛ Onyankopɔn ɔbɛyɛ dɛn? Obɛtumi ayɛ. Believe that God is able to do it. And then adeɛ kyee Wednesday no, yɛ nnora no, yɛbɛka kyerɛ wo sɛ leave your complaints to God, leave your complaints to God. Wo nsɛm, wo haw, w'amanneɛ, wo kɔdanda, abenedie, nisuo, nyarewa ne saa nneɛma nneɛma no nyinaa no, gyae fa ma Awurade. Woka kyerɛ nnipa, nnipa deɛ, nnipa yɛ nnipa. Woanhwɛ yie a, Baabi a wobɛkɔ akɔte wo ho asɛm no, yɛn bɛhyɛ wo. Afei wobɛbisa sɛ, ah, na ɛyɛ dɛn na ɛduru ha? Ɛyɛ onipa bi a ne ne kɔdii ho nkɔmmɔ. Ɛno nti yɛse leave your complaints to God. Ɛnnɛ, wo daakye nti deɛ yɛde ka ho, yɛse keep your word. Keep your word. Ma wo yiw nyɛ wo yiw, wo daabi nyɛ wo daabi. Keep your word. Keep your word. Ɛno ɛne nea ɛnnɛ, wo daakye nti yɛde nam. Sɛ wohwɛ the story of Hannah, madi kan ka kyerɛ wo sɛ wo daakye nti na awɔtwe wei no inspiration no yɛnya de firi Hannah hɔ. Hannah, wokenkan the book of Samuel, First Samuel hɔ no a, wabra na Hannah ɛrepɛ yafunu awo ba no, Bible sɛ ɔkɔ Onyankopɔn fie, ɔkɔbɔ mpaeɛ. Wabra odiifoɔ Eli duru hɔ nom a, ohuu sɛ maame n'ani abere a obutu altar no ho na ɔresu bɔ mpaeɛ no, Eli deɛ ɔyɛ nipa nti, asɛm a na ɔka ne sɛ, "Ei, na anɔpa tutuutu ɛnte sɛ na wawe nsa saa no?" Asɛm a maame no bɛka sɛ, "Nyɛ nsa na maboro o, na mmom ɛyɛ m'abisadeɛ na mehwie ɛde gu Awurade anim." Na bisadeɛ no mu nsɛm no sɛ, "Ao Awurade, mesrɛ sɛ wodom me na wama me ɔba barima a, saa ba barima no mede ne bɛsan ama wo Awurade ama no aba bɛyɛ w'adwuma. Ebiom, memfa oyiwan nka ne ti. Mɛma no asom wo ne nkwa nna nyinaa." So ɔbɔ mpaeɛ with a promise. Ɔse, "Awurade, sɛ woyɛ wei ma me a, wei na me nso mɛyɛ." Afei yɛsan ba bɛhunu sɛ mpaeɛ no a ɔbɔɔ no saa no, ɛwɔ sɛ ɔgye di. Enti ɔgye diiɛ sɛ wotie nkɔmmɔ no. Afei ogyae ne haw nyinaa de ma Awurade sɛ megye ne di nti megyae me haw ma no a, ɛyɛ adeɛ a obɛtumi ayɛ na wayɛ ne yie. Hana asɛm a wɔkaeɛ sɛ, "Awurade, sɛ woma me babarima na sɛ mewo a, mɛsan de no ama wo" no, wokenkan Bible no a, Bible ma yɛte aseɛ sɛ ampa Hana asɛm a ɔkaeɛ no, wampa mfiri ho. Ɔwoo ne ba Samuel no, ogyae no de ne maa Eli. Enti Samuel tena Onyankopɔn fie ma ɛduru baabi no, obɛnyaa impartation ma Samuel bɛyɛɛ odiyifoɔ kɛseɛ. Wonim deɛ nti a? Because maame no keep ne word. N'asɛm a ɔkaeɛ no, wampa mfiri ho. Ɔkɔɔ so akuraa mu sɛ, sɛ Awurade yɛ wei ma me a, nea mɛyɛ nie. Anɔpa yi, sua sɛ you will keep your word. Ɛnane da ne w'ano. Obi wɔ hɔnom a ɔbɛkɔ akɔ yɛsi ano a yɛde bɔ bosia nyɛ no ne yɛde tua. Ohia sika no, asɛm a ɔba bɛka akyerɛ wɔ no na wafiri wo ho nyinaa mu so, oh, wɔ so wɔde bɛba ɔkyena, ɛna wo nso so wogyina so na wode maa no because wonim sɛ ɔde bɛba ɔkyena deɛ a, ɛneɛ ɔde baa baabi a mekɔ faa no, mɛtumi de akɔto hɔ no mu din. Ɛna ɔkaa saa asɛm no de kyerɛ wo. Afei ne nsa kaa sika no wieɛ no, wasan koraa ɛpa ne kyɛw sɛ, "Ntimi paa kyɛw, me sika womɛtua ma me." N sɛ yɛ awerɛhosɛm sɛ obi hia mmoa no, waboa no na ɛwɔ sɛ ɔno nso so keep ne word na wɔde wo sika brɛ wɔ no. Afei wama wo mmom ɛyɛ ayɛ nipa bɔne ni san sɛ wohunu no a wodan ne ka. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nnipa bi su ne ban a yɛkura mu a yɛde bɔ bra Ghana asase so ha no, ɛnyɛ bra pa. Nti owuo no a yɛrewu saa no, ɛnyɛ owuo no nyinaa na ɛyɛ ba yie o, ɛnyɛ owuo no nyinaa na ɛyɛ ayi o. Ɛyɛ yɛn su ne yɛn ban. Yɛnka nokorɛ. Ɛnɛ yɛreka e, ɔkyena yɛasesa yɛn ano. Yɛnka nokorɛ. Bible nso so sɛ yɛma yɛ yiw ɛnyɛ yɛ yiw. Anɔpa yi, wo daakye nti, sɛ wohyɛ obi bɔ adi so. Anɔpa yi, wo daakye nti, asɛm bi pie firi w'ano ba a, ɛwɔ sɛ wotumi take responsibility of saa asɛm no a epie firi w'ano baeɛ no. Keep your word. Wohu sɛ wonkeep wo word nti wonya aboafoɔ. Yɛbɔ wo din a so, wei deɛ, gyaa no, gyaa no, n'ano yɛ du. Wei, oh, me gyaa no, gyaa no, ɔsɛ wɔyɛ dɛn, ohia mmoa bra, forget it. Wei n'ano yɛ du, wei na wohu sɛ wogye di mbɔne. Wohu sɛ kakra kakra wogye di mbɔne, wogye di mbɔne. Medɔfo, tu ho fo. Wohyɛ bɔ adi so. Woka asɛm kyerɛ obi adi so. Nea wontumi nyɛ no, ɛnka. Nti nea sɛ wontumi nspell a, mɛntwerɛ. Wontumi ntwerɛ a, mɛnspell. Ɛbɔhyɛ a wonim sɛ wontumi nni so no, mɛnka ho asɛm koraa mfa nkyerɛ obiara, wo daakye nti. Hana hyɛɛ Awurade bɔ sɛ sɛ Awurade dom ne babarima a, ɔde no bɛma no. Ampa, Awurade dom ne babarima no, ɔde no maeɛ maa Samuel bɛyɛɛ odiyifoɔ kɛseɛ a ɛnam Samuel so na Dawid mu nyinaa baeɛ. Ɛno nti obi bɔ saa a ɔkeepu yɛ o. Ɛnam sɛ obi kɔgyee bosea a ampa ɔde sika no kɔeɛ nti, aboa ma ɛnnɛ obi a ɔno nso hia mmoa genuine no, ɔkɔeɛ no ne nsa aka. Ɛnam sɛ obi hyɛɛ bɔ a wanni so nti, ɛnnɛ ama papa no a ɔma yɛ sika no, maame no a ɔma yɛ sika no, seesei ɔno nso watu ne ho fo because wahunu sɛ nnipa boniayɛfoɔ adɔɔso. Ɔde rebrɛ wo yi, ɔkyena bi wobɛgyaa abɛbɔ no dimbɔne. Enti na ɛnneɛ Birebire amma a, amaneɛ nso mma, me sika mma, nkɔ agorɔ na kyɛ ne ho dinn. We should learn to keep our words. Akristofoɔ, Muslimfoɔ, me kuromfoɔ Ghanafoɔ, ɛnnɛ yɛ daakye nti, nkɔmmɔ a yɛde brɛ woɔ no no, keep your word, keep your word, keep your word. Yɛda ase. Wo daakye nti. Asi. Afei fa baako no fa to mu ma me na yɛntie ɛno nso so kakra. Ɛnnɛ yɛbɛbɔ nnwom kakra. Woatie nnwom no? Tie wei nso ɛ. Mm. Dawubɔ nkrataa mmobɔsoɔ berɛ no aso yɛde brɛ wo Master Planner Junior Kintampo anɔpa yi ɔse ɔmonitor yɛn live ɛde firi Kintampo yɛda ase bebree. Pim pim pim. Hey. Eh. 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 Saa. Afi amakye ɛ. Yɛadwo panin. Biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom nanso ɛ. Nyame adom me nso me ho yɛ paa. Adwen biribi abɔkɔ. Twɛdɛ mpo Nyankopɔn adaworoma nanso ɛ. Nyame adom me nso me ho yɛ paa. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Sure. Na showdown na ɛkɔ so parliament saa no a. Sɛ sɛ deɛ ade no ayɛ ne deɛ. You do me I do you. You do me I do you. Sɛ wo na wabɔ sa no ato hɔ. Nti deɛ ɔdi akyi nso sua deɛ ɔdi anim nanteɛ. So ɔse yɛdi mmara so na ɔsɛ owu ɛneɛ yɛn nyinaa nso yɛdi mmara so paa. Yeah. Nti agya. Enti. Gumbe International. Wo sɛ ɛdeɛn international? Gumbe International. Gumbe International. Baa speaker nso yɛ a onya abokyerɛ. Weyɛ international gumbe. Yɛ nyɛ local gumbe. Speaker nso yɛ a onya abokyerɛ kakra. Hey. Because n sɛ for 2 weeks ni ewu ni Ghana. Bɛɛ nna kakra ni ewu ni Ghana. Na waba koraa ne abɔ wɔ amaneɛ a sɛ ɔsɛ onya abokyerɛ na wohwɛ deɛ ɛkɔ so kakra. Na sɛ ɔwɔ amɔne ne yɛ nkrataa no wobɛtumi asɛnde ama no. Ɛni ebufuo kikirikikirikiri ami ɛyɛ a onya abokyerɛ kakra. Ɛdi asɛm na ɔbɔ wo kɛn. Adeɛ no wade ɔmmla ato hɔ. Ne yɛn nyinaa yɛ di so a wei abufuo. Ɛɛ ba yɛ a onya abokyerɛ kakra. Ah, sɛ adeɛ wɔkan no so na ne bu mfu yi. Hwan ka kyerɛ wo? Oh. Wonim speaker ɔn. Oh. Sɛ na hu sɛ ne bu afu. Na sɛ na sɛ ɛyi nkrataa nso mu tintim no wohwɛ nsɛm no mu atumi sɛ deɛ ɔtintim no nso na ne bu afu. Oh, na ne bu mfu yɛ. Egyina sɛdeɛ wɔbɛkan no so. Ah. Egyina sɛdeɛ wɔbɛkan. Wɛs bi wɔn mo sɛ obi twerɛ de to atumi sɛ nipa de abufuo na atwerɛ. Ɔbɛyɛ dɛ hu. Ah, wobɛtumi ahu. Ah. Oh, dabi. Wokan baabi a ɔse ɛnti ɛho nhia sɛ ɔmode na obi ka kyerɛ ɛho nhia sɛ ɔde wode wode biribi bɛtaataa obi a nyɛ abufuo so na ade twerɛ. Woa na wopɛ sɛ woka ne saa. Ɛne ɛse speaker nso so sɛdeɛ ɔnso ka no no wontumi hwɛ n'anim mfa ngyagye no. Ɔno no deɛ no na yɛ audio. Oh. A yɛn nyinaa yɛtie bi o. Ba wei deɛ no yɛ words a watwerɛ. Nti ɛyɛ wo a wobɛkan no na wo na wobɛkyerɛ position a wopɛ sɛ wode ɛkɔm. Ɛna wei no nso so wo a wo nso so wohwɛ no no wo a na wo nso bɛhu ne sɛ bi a ɔno nso de abufuo na ɔno nso so de kasa. Ah, nti wohwɛ obi a ne bu afu a wonhu. Oh. Obi wɔ nom a saa na sɛbisɛbi mpira bi ase n'anim teɛ. Papa bi a menim no saa na n'anim teɛ. Ɔsere koraa mpo a. Ne wamuna. Ah, ehu bi da. Ah, hwan no no. Wo se mpakyɛw. Oh, yɛ nkɔfo. Sɛ ɔpa ma fa me list na ama. Ɔsere koraa se wamuna. Ɔsere koraa se wamuna. Ɔmo nom a ɔsere koraa nyɛ yi o. Ah. Ade na yɛ asɛe. Ade mu na asɛe awie. Ɛne na ayɛ kɛse. Eh, nti ɛ dɔ ma. Ah, wo bi da. Dabi dabi. Oh, obi wɔ nom a ɔsere koraa se wɔ su. Ah, wamuna. Baako bi a mewɔ no, baako bi na mewɔ ne mfonyin bi nka mede kyerɛ wo. Oh, okay. Na baako bi a mehu wɔ TV so a no. Ei! Na mesi dɛ na sɔre firi hɔ ɛ ɛso na ne gyem na ɔde si hɔ no no ɛso hwɛ n'anim a tete akoa wei paa. Enti wɔ sɛ yɛn nso so yɛn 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 approve ministers biara but ɛnɛ nso na parliament ɛkɔ ahomegyeɛ mu nti parliament ɛkɔ ahomegyeɛ mu na adwuma sei wɔ hɔ a mo sɛ mo nyɛ no na mo pɛ sɛ mo kyerɛ sɛn because n sɛ this is a serious issue lo because hwɛ ministry bi te sɛ health sɛ yɛn approve sector minister no a na sɛ ebia yɛhia aduro bi koraa no a hwan na ɛbɛ ɛbɛ approve ama yɛakɔfa de aba. Gender ministry, hwɛ school feeding a yɛaka ho asɛm akankan. Ɛsi ɛyi ɛyi ɛgya bo na gender hɔ yi deɛ ɛyɛ yɛ ni gender yi ntumi etumi gyina ne nan so ni. Gender ministry no. Ah, the gender wey gender. The gender is not gender. Oh, dabi sɛ woka ne sɛ ɛnyɛ yie because nkurɔfoɔ nso wɔ ministry hɔ nom a day in day out ɔmo yɛ adwuma. Ɛɛ, nti no me mɛtumi aka sɛ saa gender ministry hɔ nom no, wɔn a wɔn woka sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no, wɔn bɔ adwuma sɛdeɛ sɛ ne fata koraa dan sɛ mpanyinfoɔ ɛdɔm. Ɔmo adwuma pɔtee ne sɛ they will implement policies and programs of the executive. Nti the leader of the executive ɛwɔ saa sector hɔ no, yɛn gye ne ntom a, how can she bring saa policies and programs no for implementation? Ɛgya wɔ deɛ woka no, me ne wɔyɛ adwene 100%, but deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo baa yi, saa gender hɔ nom no wɔde bɔtɔ test yɛdidi agorɔ anaa wohunu saa? Me deɛ menhyɛ dɛ nhunu ne. Saa. Nante Adwoa firi. Nante Adwoa kɔyɛ wɔn na ɛde ne baayɛ ɛna ɔmo kɔfa Francisca mo. Na sɛ no deɛ nyɛ Nana Addo abrɛ. Ɛna no yɛ saa sam wɔn firi hɔ. Sɛ yɛka ne saa, nyɛ Nana Addo abrɛ so nko a. Francisca ɔda so wɔ hɔ. Francis ɛɛ so ɔno ɔda so ɔyɛ deputy. Ɛna mi sɛ nyɛ Nana Addo abrɛ so, Yewura Mahama abrɛ so, ɔmo koraa deɛ ministers no. Minister ne ne deputy, yɛse na wɔn tumi ko kwirekwirikwirikwiri. Sɛ wa wante Na a, ɛhɔ nom maka deɛ nkoa na ɛhyɛ hɔ nom a wɔn kɔ a. Ɛɛ, minister ne ne deputy, Oh. wante. Aba. A yɛse na ɔne ne nkasa koraa. Wei nyinaa. Ɛɛ, deputy minister ne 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 boss. Na wei bɛyɛ dɛ ayɛ adwuma. Yɛse wɔn hyia wɔ program ase a na wei atwo ne yɔnko twoo, wei ayɛ twoo. Ah. Ɛyɛ den o. Ne aso yɛ ɔde ɛhyɛ hɔ hyɛ hɔ. Enti ɛyɛ ɛyɛ. Ɔsɔm de bɛrima kɔ se bɛrima baako akɔ. Na ɔde bɛrima akɔ yi. Aha ɛyɛ paa. Enti saa ministry no ankasa no ano nea ɛte hɔ te hɔ. Ei. Yeah. Enti me deɛ mɛ mɛ mɛsrɛ na saa showdown na ɛkɔ so no ɔmo nhwɛ na ɔmo mmerɛ na n'ase wei na deɛ. sesei yɛn yɛn ɛkɔfa yɛ showdown baeɛ koraa sesei yɛdwen yɛn ho. Sɛ wei no ɛyɛ asɛm o court issue na ɛwɔ mu nti no Ɔno nso mpɛ sɛ agya contempt biara bɛkye no. Ɛɛ sɛ ɔmampanin na akyerɛ no kwan. Ɛɛ. Ɔyɛ sɛ ɔmampanin akyerɛ sɛ asɛm wɔ kɔɔto a yɛntu ho anammɔn. Ɛhaa. Ɛna ɔno nso saa na ɛteɛ deɛ a wo nso appointment a woyɛeɛ no nso asɛm wɔ ho. Ɛɛ nti agya. Enti yɛn nso yɛntu ho anammɔn. Sɛdeɛ. Na sɛ mfie the issue is serious o. Ɛyɛ serious but agya boɔ sisi ano ntumi mbrɛ mu wɔ mu bia o. Because hwɛ o sɛ Mfie ayi ɛɛ. Ɛhɔ nso na asɛm Wode kɔ hwɛ a. sɛ hwɛ sɛ asɛm kɔ kɔɔto a, hwɛ sɛnea ɛyɛ a ɛkyɛ fa. Enti sɛ yɛmfa no sɛ case no bɛdi 2 years a, 2 years ni ɛnyɛ sɛ ministers no so yɛ yɛn approve wɔn o. Ɛbɛduru hɔ na wo aban no koraa wogyina he? Sɛ ɔbɛkɔ o, sɛ ɔbɛba o. You don't know whether you are going or you are coming. Nti wei wei wohwɛ mu a na tumi sɛ nka ɛho nhia. Me Nana Addo saa release a wɔde baayɛ yi me nhyɛ bi nhyɛ da ntɔ m'aso mu yie. Fine wadi kan koraa bɛkasa sɛ asɛm no wɔ court. Dabi so Nti wɔn no. ate sɛ saa time ɔkaeɛ no Ɛhɛn. na ɔse the bill is yet Ɛhɛn. to reach my table Ɛhɛn. ɛna wate nso sɛ afei na ɛreba Ɛhɛn. nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛm ɔma ne mɛduru hɔ koraa no ɔka kyerɛ wo sɛ sɛ wo kɔn dɔ sɛ wode bɛba a mɛmma wo kɔn nnɔ. Nti ne ti a wabɔ mu no ma yɛmfa mmra yɛde ba na sɛ ayifoɔ deɛ yi ɛ sɛbi abayifoɔ deɛ yi ne ayifoɔ deɛ yɛde baa yɛ yi. Witchcraft ne ayi deɛ no. Yes, wokyerɛ the reason why nti a wamfa wo nsa Na anhyɛ sɛ ɛno ase. na ɛnyɛ dice te sɛ wei. Oh, na wei nso yɛde aba a asɛm korɔ no a wode baa yi aso wobɛtumi de aba sɛ asɛm no ɛwɔ court nti court nwie a wontumi nni ho ayi anɔba Dabi ohun nkɔmmɔdie. sɛ ɛyi constitution no nhyehyɛ no sei na ɛteɛ sɛ ɛba bɛduru wɔ hɔ a ɛhyɛ aseɛ count from day a ɛrekye wɔ office within 7 days ɛwɔ sɛ wode wo decision de ba wɔ ho so ɛyɛ aseɛ eti within 7 days no ebia na for now no sɛ 7 days no so na wɔn take decision bia wɔ ho a, it will then go back to parliament for parliamentarians no to decide finally if ɔn bɛnya saa two third no de agye ato mu a. Sɛ parliamentarians no nso gye tum at the blind side of ɔmampanyini a, what will be the picture a ɛbɛkɔ abɔnten? Nti agya boy, the same thing process a wofa so yi sɛ if sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no amini sɛ at all cost wɔn bɛgye atom sisi asɛm a wɔn mfa mma yi system no wɔn bɛtumi ago ahead. No, ɔmo tumi go ahead. Na sɛ ɔmo kora ntumi go ahead a na sɛ yɛde ade no sisi a wɔka kyerɛ sɛ court ni wie yi sɛ court di wie na sɛ court sɛ fine amammerɛ no koraa no ɛho hia yɛntam to ntwene baabi ne yɛnya obiara na obiara nenam ne baabi na sɛ ɔmo de ba ɔmo de brɛw na ɔsɛ sɛ wonyi ntum na sɛ parliament amini ɔmo wɔ ɛsɛ sɛ ɔmo bɛgye No, atom a parliament cannot, no, parliament cannot work against Supreme Court ne order. Yeah. So ayɛ aseɛ sɛ Supreme Court ɛde ba, parliament bɛtumi appeal but ɔmo ntumi nka sɛ Supreme Court sɛ ebi a mɛyɛ nye ntum ɔmo sɛ dɛbi yɛn nso sɛ no. Ɔmo is a ɔfrɛ ne sɛn tripartite ɛyi ɔfrɛ ne sɛn nhyehyɛeɛ no saa na ɛteɛ wei die nie wei die nie wei die nie nti they work hand in hand, executives, judiciary ɛna ɛyi no ɔfrɛ ne sɛn legislature no. Ɔmo nyinaa obiara yɛ n'adwuma, wei deɛ kɔ wei deɛ mu, wei deɛ kɔ wei deɛ mu so ayɛ aseɛ. Me saa ma mmara wei na ho nsɛm kaeɛ no mente aseɛ sɛ me Ɛna egu so I was ɛkyerɛkyerɛ mu expecting yi. Sɛ fine sɛ wa sisi ano ade nankasa kora nya mɛyɛ mmamra ɛne yɛta bi de kɔ Supreme Court yi nti sɛ sisi a sɛ Supreme Court no so what about sɛ ɔno nso ka sɛ okay ɛwɔ sɛ ɛyɛ amamra yɛbɛtumi ama no ayɛ amamra ne yɛde kɔma Nana Addo na Nana sɛ ɔno Then nso Nana deɛ Addo still has to sign. Is it compulsory? Ɔsi waiting for the determination of the Supreme Court. Now no yɛn nyina yɛ yɛde constitution Eti na sɛ yi o. Supreme Court no ba ɛde ruling ba. You can disagree by way of appealing. Nti sɛ Supreme Court no di ɛde decision no ba sɛ okay, yɛnnyae mmara no koraa mpo obiara yɛn forget obiara nenam ne baabi. Na still naa no President no ne Presidency anaasɛ Executives no wɔn wɔ interest ɛwɔ ade no mu a, they can appeal ɛyɛ Supreme Court wɔn judgement no. Ɛneɛ in this case no amammerɛ bi a ɛbɛhyehyɛ bi yɛmfa nkɔ Supreme Court ɛ na wɔn decide wɔwie a na mampanyin nso de ne deɛ aba. Daabi, deɛ it borders with human rights and saa nneɛma nneɛma deɛ you have to wait. Ei hmm ɛdeɛ na mayɛ nneɛma yi si wantɛɛ Ɛna ya. fie aka na ano ato me yi. Nana because sɛdeɛ sɛdeɛ bɛyɛ deɛ sɛdeɛ mayɛ nneɛma yi deɛ ɛ as ɛnɛ e-levy e-levy yɛamfa ankɔ court. We have explained this time and again. Mo san explain biem. E-levy no it wasn't something that borders with human rights. Na mmara bi kyɛn mmara bi. Of course. Mmara bi nkyɛn mmara bi a nka woyɛ adwuma wɔ private sector. Nka wonkɔ Jubilee House nka sɛ that is where you want to work. Sɛ ɛno no saa mmara no anim. Hweɛ. Mmara bi Ɛwɔ mu kyɛn sɛ mmara obi bi. sɛ obi ayɛ adwuma wɔ ayi Jubilee House. Ɛna meka no that is why ɛno nti na mmara bi kyɛn mmara bi no. Wote yɛ sɛ woyɛ presidential staff ase nka wopɛ. Adɛn na wonni hɔ? Ɛsɛ constitution no ma me kwan sɛ bi akyekyere akye me nkɔ hɔ. Na wonim obiara, nyɛ constitution biara, wonim obiara. Yɛhu mi no. Mmerɛ bi nkyɛn mmerɛ bi. Wowɔ obiara sɛ yɛde wo kɔ. Mmerɛ bi nkyɛn mmerɛ bi a sɛ nka NDC foɔ staffers a na wɔn wɔ ayi wɔn koraa de na wɔn frɛ no Flagstaff House. Adɛn na yɛbɛyi wɔn nyinaa firi hɔ de foforɔ baeɛ? Sɛ no yɛnyɛ mmara nto hɔ nom sɛ kyenkyena akye sɛ. Ba deɛ yɛka deɛ sɛ mmara ho nkɔmmɔ ne yɛdie. Mmara ho nkɔmmɔ nso a na yɛgu so a yɛdie yi. So ɔde aseɛ. Enti. Nti mmara no bi wɔ hɔ nom ɛkɔ Supreme Court yɛtumi twi fa so. Ɛnyɛ sɛ yɛtumi twi fa so o. Ayi. Ɛm sɛ nkɔmmɔ no a ɛkɔ so. Papa yi a yɛyii no firi hɔ yi koraa yɛfrɛ no. Domlevo. Domlevo. Aha. Yes. Sɛ Domlevo deɛ no deɛ ɔno ara na ebi a wa yes ma me nforget. Supreme Court sɛ ya ɔma ɔma. Saa time na president a take decision no dada. Ɛna sɛ ɔsɛ kɛ compensate no. Na kyɛ sɛ president wɔ tumi o. Aha. No tie tie. President wɔ tumi. Ade na no antwɛn. Muntie muntie. Domlevo deɛ no Domlevo deɛ no president take ne decision dada. Ɔteki wieɛ no na Domlevo sɛ ɔnyɛ okay. I think sɛ ɛnyɛ ɔno nkoraa na ɛde kɔeɛ. Ɛyɛ nkurɔfoɔ bi mmom na ɛde kɔeɛ. Ɛna wɔn nso wɔn nte aseɛ. Ɛna Supreme Court no maa ruling sɛ decision no a ɔmampanin takiiɛ no was wrong. Domelevo at that time no still had the opportunity to appeal but he decided sɛ oh ma me ma no nkɔ. Enti ebia nka wɔ appeal yɛ a nka we will see what will be the ripple effect but wantɔ ankɔ so ɛna ɔgyaeɛ. So ɔyɛ aseɛ na ɔsɛ nka ɔtɔkɔ so na yɛhunu sɛ sɛ Supreme Court agye atum sɛ the president erred Ah, deɛ a. Supreme Court agye atum na agye sɛ ɔsan tɔ kɔ so kɔ he? Of course, sɛ ɛyɛ decision a yɛatake awie. Yɛmfa no sɛ ebia wowɔ wowɔ adwuma mu ha, woyɛ me boss, woayi me adi, ɛna mede wo kɔɔ court. Mede wo kɔɔ court na Supreme Court sɛ processes a wofaa so de yii me adi no was wrong. So ayɛ aseɛ, but woayi me adi awie. But sɛ still a m'ani gye adwuma no ho na mepɛ sɛ meba bie mu a, I have to appeal. Me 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 deɛ mehu ne sɛ ɛhɔnom no sei no sɛ court wobuaeɛ sɛ ɔanyɛ no yie no ebia ɔsɛ nka ɔtoa so kyerɛ mu sɛ nti aba ne saa no nti no Yɛma no mmra back. Yes anaa Anaasɛ yɛma yɛnyɛ no nyɛ dɛn? sei nti court na Sɛ ebia wansi saa saa gyinaeɛ no ruling ammoa no no. saa ruling no court no was very very silent on saa ɛhɔ Ɛhɛn no. yeah. Ɛno ara ne sɛ ɔde baeɛ sɛ ɔmampanin process a wo use yɛ no wamfa kwampa so that is all Ɛɛ, ɛɛ, but nti ɛno wanka deɛ. sɛ sɛ okay wamfa kwampa so deɛ a yɛnsan reinstate Yeah. no wamfa ɛno amfa amma. Nti Ɛno na mebisa o, ɛno na ɔde ha saa no. asɛm yi a wɔde kɔ wɔde kɔ yi a Nana Addo sɛ yɛde asɛm no kɔ court nti yɛntwɛn no. Sisi a sɛ Supreme Court nso abu awie na wɔka sɛ ɛkwan da mu a. Ɔngye nto mu a. Ɛhɛn. Ɛn sɛ ɔnye nto mu a ɛno no yɛ. Ɛno koraa no ed Egyina Nana Addo so sɛ ɔbɛgye atom anaasɛ Ɛna meka ɔnnye sɛ ntom ɔse o. Supreme Court de ruling de aba sɛ gye tom. Supreme Court Asɛm biara nnim. Supreme Court ruling biara no ɛyɛ ɛ ɛ ɛkyekyere wo. Sɛ Supreme Court de ruling ba a whether woyɛ hwan woyɛ hwan ɛbinde wo. That is why a me na me nte aseɛ sɛ wɔn de ruling baeɛ sɛ ɔmampanin process a ɔyi so yɛ de yii Domlevo no was wrong but wɔn ankyerɛ sɛ was wrong a yɛnyɛ ne dɛn yɛn compensate no anaa yɛn san nye no back to adwuma mu wɔn anka hwee amfa amfa ɛno ho nti sɛ ɔde ruling no de ba woyɛ president koraa no a ɛbinde wo. Sɛ ruling no ɛbɛ depende sɛdeɛ ruling Nti no Supreme teɛ Court ɛna ɛbɛtumi aso sen akyekyere Nana wɔ. Addo Saa. decision. So ate aseɛ nti Supreme Court no bɛtumi aka sɛ oh okay ɔmampanin yɛhwehwɛ mu no ntiatia human right biara so ɛno nti wobɛtumi atɔ akɔ so. But sɛ nokorɛ gyina Nana Addo so sɛ Nti ɛno no saa na ɔno ɔmo bɛ bɛgyina ne decide so. o. Ɛna meka sɛ ɛno na abɛgyina wo so sɛ Supreme Court nti yɛreka a, we will then refer to the precedent set by Supreme Court sɛ Supreme Court se ɛntiatia mmara biara so nti wobɛtumi atɔ akɔ so agye atom. Okay. So ade aseɛ? Ahaa. Nti ɛno no deɛ ɛduru hɔ nom a ɔno no ɔnni any say biara sɛ sei anaasɛ sei because wo ankasa nso woagye atom sɛ you are waiting for the determination of the court. Mo mmara no, mo mmara no nsɛm wɔ mu. Mo nkyerɛkyerɛ ɛɛ sɛ agya anɔpa yi dɛ sɛdeɛ mo nkyerɛkyerɛ mu no teɛ no deɛ. Wo a na wayɛ sɛ wompɛ sɛ wɔbɛte aseɛ. Oh yes, ɛnyɛ sɛ Nteaseɛ no deɛ ɛnyɛ wɔ sɛ hɔ, me mente but aseɛ o but ɔn sɛ but baabi sɛ. wɔ hɔnom a ade no ɔredwene nsi so. Ebi ne sɛ ɛyi deɛ a yɛka yɛ a wakyerɛ mu yi sɛ ɛyi Domelevo deɛ yi ɔn sɛ no isi a yɛate aseɛ sɛ ɔno no deɛ no Supreme Court de ruling no baeɛ no wamma akwankyerɛ biara. Wankyerɛ sɛ ebi a So wahu? Ɔmampanin fom ɔ Supreme Court no ka sɛ ampa ɔmampanin fom Afom yɛ mhm. but wankyerɛ sɛ wafom yɛnyɛ no Yɛn sei sei. anaa yɛnyɛ no sei. Yes. Ɛno ara ne sɛ ɔfom yɛ. Nti ɔnom no metumi no anaa sɛ wei ya yawuli awie ti Ɔbra meka I think sɛ akwankyerɛ wa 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 ɔmo wammoa ɔmo Domelevo. ɔmo advice a na ɛka ho was in going forward no they should be guided by nea Nea asi asie no. no. Ahaa. Oh, na sɛ ɛno saa nso yɛne no anyi anni no yie. Yeah. Ti at least Scapegoat. ɛɛ yɛne no anni no yie. Ɔsɛ ɔsɛ nkɔ no nso yi ɛnna ɔka na ɔsɛ nkɔ ɔkɔ ɔkɔ appeal. Ɛɛ but ɔno nso so ebi a he Ee felt na sɛ adeɛ adeɛ yɛ yi o. Na wei deɛ ani hwɛ he. Saa na asɛm no teɛ. Wo nsa akɔgye deɛ wɔ. Ɛna sister nso wanya. Nti din ara bie mu a na wotwe ade ayɛ yi a. Nti yes ɛyɛ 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 very you know to me deɛ ɛyɛ very nice way. You see aboa ma obi esua mmara yi. Obi esua mmara no ara agya. Yɛtumi kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ yɛn ho a ɛyɛ kama. Nti you do me I do you. Ɛnɛ parliament nso bɛsɔre. Man no go vex. Parliament bɛsɔre. Nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ parliament hɔ ne agya yɛne yɛ senior men no ɛwɔ hɔ no bi akɔ akɔ kasa. Momma yɛnkɔ mmra na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛkeka nhoma abɔ mu akɔ hɔ aba na yɛntie deɛ ɛbɛkɔ so wɔ parliament hɔ ankasa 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 ɛnnɛ nso so. Because ɛnnɛ yɛate sɛ wɔrekɔ ahomegyeɛ mu. Mom yɛnkɔ mmra. Ghana adehyema mma yɛama mo nyinaa mo akye asan so ama mo akwaaba de aba wo number one Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so Kotoku agye abɔ soɔ ɛɛ wohwɛ w'akyerɛberɛ no abɔ anɔpa nɔnwɔtwe apɔn sima no du nwɔtwe ɛyɛ 8:18 AM. Dawubɔ nkrataa mmobɔsoɔ na yɛde ba abɛsom wɔ wɔ Maakye dwumadie soɔ. Ɛneɛ nkrataa no de aba paa na wodi akyi wɔ abɛɛfo ntentan so a Facebook live ɛna afei YouTube live ne nyinaa no ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM. Di akyi wɔ hɔ na afei no yɛso yɛkenkan ma wo no mfonyini no na yɛyi nso de kyerɛ wo na atumi aboa. Daily Guide da m'anim anɔpa yi. Na nsɛm ahodoɔ a wɔde aba no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ asoɛeɛ wɔn na ɛhwɛ abatoɔ dwumadie ntotoeɛ soɔ Electoral Commission no wɔn sɛ denam wiem titiriw paa ɛyɛ dɔm ketewa wɔn mmarahyɛbadwa fie wɔn na agye asom sɛ an ɛyɛ adansidie mfidie a yɛhwɛ de boa ma abatoɔ dwumadie ɛtumi kɔ tɔɔte no Biometric ɛyɛ devices no ɔmo se ae bi ayera maako maako bɛyɛ sɛ nson ayera ɛho nsɛnkaa yɛ bebree ɛna electoral commission kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nokorɛ mfidie no nyinaa wɔ hɔ fidie no ɛyɛ mmaako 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 ɛyɛ ɛɛ mpem aduɔson enum 75,000 wɔse ne nyinaa wɔ hɔ bia ɛbɔ adwuma ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti obiara nka n'akoma nto ne yam. Fidie biara nyerae. Wɔn a wɔnenam a wɔkeka saa no nyinaa no, atorɔfoɔ nko ara. Ɛna sɛbisɛbi mprɛ aduasa, ɛ, ɛ, wɔ, wɔ, wɔnom ɛtorɔ nsɛm na wɔkeka. Enti 2024 elections no, Electoral Commission sɛ obiara nka n'akoma nto ne yam. Na wɔwieɛ no na wɔkyerɛ mu sɛ, ɛɛ, mmarahyɛbadwafie showdown a ne yɛka ho nsɛm yi agya yɛde ho nkɔmmɔ kakra a ama yɛawurawura amammerɛ mu kakra yi. Wɔde ho nsɛm de aba. Mmarahyɛbadwa mu Kyeamehene yɛ Right Honourable Alban Kingsford Bagbin Akoa Akora Asɛbɛ. Nnora, ɔno ara na ɛtena n'adwam. Ɔtena n'adwam mu ara na agya ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ne nsa aka nkrataa bi de afiri ɛyɛ ɔman yi asɛndibea kubaata Supreme Court na Owura Nelson Dafeamapɔ, ɔno yɛ South Dayi mmarahyɛbadwani. Ɔno na agya wakɔ saman ɛɛ ɔno no speaker ɛna afei attorney general ɛde no ama ɛyɛ supreme court nti yakɔ sama wɔn nso deɛ a wɔn pɛ no ho asɛm o asɛm no gye si yɛdi wie na asɛm yɛ asɛm a ne nyinaa ne sɛ wɔnhwɛ na yɛnyae anototoyɛ a yɛtoto ɛyɛ asoafoɔ a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abɔ mu din foforɔ no yɛnyae saa ɛyɛ anototoyɛ no. na yɛntwɛn. Ɛna ɔse yoo waka mate. Na ɔse wei koraa deɛ se Ghanafoɔ mo ani tua o. Mampanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ayɛ bi. Ɔho LGBTQ plus o sɛ hehehe nsɛnsɛm yi proper human right ho ahwan yi yɛse ho nsɛnkaeɛ da Supreme Court. Nti Nana Addo se ɔno agya ɔmpɛ no ho asɛm ɔmpɛ contempt biara ɔno ɔmpɛ sɛ ɔkɔ akɔgyina adaka mu adaka mu ɔhye Nti yɛndi asɛm no nwie ansa na ɔno akasa ho. Nti saa deɛ a Nana Addo mampanyin amue akyerɛ kwan no, ɔno nso refa so. Nti agya asɛm no rekasa, vetting no, yɛatwe asensɛn kɔsi berɛ a wɔbɛdi asɛm no awie. Ɛho nsɛnka ɛna ɛda ha yi. Na ɔne Nana Addo yɛ pɛ. Wo sɛ ɔne no yɛ pɛ? Ɔno yɛ number 2 anaa number 3? Ɔda number 1. Ɔtre, ɔsɛe. Number 3. Aha, ɔda number 3. Ɛɛ. Nti ɔyɛ number 3 on the paper. Ti sɛ number 1 ne sɛ sɛ ne yɛn nkɔ deɛ a, ɔno ne sɛ ne hwan? Ɔso ɔso di akyire bi. Ɛɛ, ti agya deɛ ayɛ ana ayɛ no showdown no deɛ gu so ɛkɔ soɔ. Na ɛyɛ dwadifoɔ nkabom kɔ ɛfrɛ wɔn sɛ Chamber of Commerce eh, and Industry. Wɔnom nso so ɛkyerɛ mu sɛ eh, Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia wɔn ahu sɛ wɔde nhyehyɛeɛ bi ba yɛfrɛ no sɛ Private Sector Growth Policy. Wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ ade papa nti wɔn agye atom, wɔn asɔ mu twitwe a ɛnyɛ asɛm ketewa kyerɛ sɛ ɛneɛ mfonyin a wɔn ayie de aba nyɛ asɛm ketewa. Na ɔkyerɛ mu sɛ ɔbenfo ɛɛ Baneɛ yɛse nkurɔfoɔ o sɛbisɛbi wɔn gye ne nkwa firi ne nsam mu no yɛgyeli wɔn yɛde wɔn akɔto nnaduafiase mfirihyia pɔrepɔrepɔre 30 nyɛ asɛm ketewa nti ɔbenfo baa nea ɔpɛ sɛ ohun ne yie a wotɔ Daily Guide a na wakenkan na watumi nso atu mu nkyene. Yɛnkɔe. The Daily Dispatch dawubɔ krataa no na mede retoa so. Yɛse seesei deɛ, hmm, Nkranpumpuni mantam o, Tefu, Tefu, hmm, nkurɔfoɔ rehwia nneɛma gu wɔn hwenem ne wɔn akoma ho. Enti yɛse wokɔpue mu wɔ, eh, wobɛpue mu wɔ Ghana hanom koraa titiriw a, Ei! 19 minutes biara nipa baako hwere ne nkwa ɛnam nneɛma a yɛhia kɔ yɛn mu nti. Nneɛma a yɛhia kɔ yɛn mu no, ɛkum nipa 19 minutes ntam biara. One person wɔfiri mu. Na abusua awerɛho. Awerɛho papapapapa sɛ asɛm yi da ha. Ɛna afei yɛse Nkran nso, Nkran Pumpuni mantam mu anka yɛse yɛma no ayɛ cleanest city in West Africa no tiɛ. Yɛse Africa ha nyinaa wopɛ ekura a emu bɔn, kankan, tefu, Africa ha nyinaa Accra na ɛtɔ so du. Hey! Hey! Asɛm yi mu ɔwerɛm. Na so ekura deɛ ɛnyɛ baabi de mu ahyɛ. Na na tɛn no kura adwen. Mudi na mo yɛ wine kura nka nyɛ hwee. Saa. Ah. Kyɛ sɛ wɔyɛ sɛ tɛn no kura mo mo improve. Ah. Tɛn no kura nso mo anya baabi de mu ahyɛ kama. Hey. Ah. Ɛnkran yo. Ah. Cleaner city in Africa sɛ West Africa. Mm. Na operation cleaning your frontage ni nyinaa akyi. Ah, te sɛ defense. Ei. Sɛ yɛbɔ defense. Sisi ɛno mbɛyɛ dɛ mo de bɛkɔ hɔ ana? Ɛnna ɛnna yɛ ni mpo a. Wɔn kɔ wisu asraafoɔ no fam bɛyɛ yi. Kɛyɛ o. Mɛma ma mo mprɛprɛ. Ɛɛ dabi mɛma ma ne ba bɛ guide mo. Wei ke yɛ tu wɔn gu mu ne yɛ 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 pia obiara si abɔntene. Ɛɛ yɛ yi da baako si hɔ. Ne yɛ nyinaa sɛdeɛ yɛ yi da baako asi hɔ nyinaa de dua nnua yi. Yɛ yi da baako yes. Ɛwɔ sɛ yɛ yi da baako si hɔ. Na Ghana yɛ nyinaa yɛpra. Na sesa deɛ na wɔ hɔ dadwen ɔmo nyɛ ɔmo se sɛ first Saturday of the month o sɛ dɛn. Na sɛ nyɛ nyɛ ayi sa. Obiara mpra ne so tɔ gutters mu pra ɛnso ɔmo nyɛ. Kɔma no mu ate kɔma no mu ate. Ɛmɛɛma ma mmerɛ mu. Ɛɛ wɔyɛ momo yɛ nyɛ mo so sɛ ɔmo so yɛ bi yɛ nyinaa ne yɛ yɛ ti na ma amanfoɔ fili gyegye no. Ne yɛn nyinaa yɛgum ne yɛn nyinaa yɛyɛ ka bɛyɛ koraa ma mpanyin nso wɔate asi mu bi. Ei, ɛne agyae. Anaa deɛ no na sɛ deɛ meka wotea mu sɛ deɛ Daabi, ayi. na wowie aduru akyire. Ah! Mampanin. Na gyegye ɔno no ɔnte nsi mu nya bi. Wo se elephant gyegye, elephant Nana Addo. Ah! Elephant ayi Bawumia elephant. Ah, dabi o, hwɛ, hwɛ, Nyame anim nokorɛ ni. Yɛn ne yɛama yɛn mpanyinfoɔ no sɛbi, ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ kokoti wɔ yɛn so. Afia yɛ ni. Nipa no a ɔbɛgye hɔ abɛpɛ tumi no, ɔbɛka Na nka ɔmo kora na di kan kɔ. Ɔbɛka banku. Ɔkari yɛ no onyaeɛ no. Ɔbɛka bio. Ɔbɛka bio. Ah, nso asɛm bɛn na woka? Na nipa nso ɔbɛpra. Ɔbɛba. Banku a ɔbɛdodɔeɛ, ɔbɛdɔe bɛto dame. Makye wo, fa to ha. Nonom kalipo no nyinaa, sisi a onyaa wɔnom bio. Sisi a nipa no agyae adeɛ wo so ɔmmɛdɔ, ade ɔbɛba. Asɛm bɛn na woka yi? Na wei paa na na adoda koro yɛbɛda asɔre waa wagye praeɛ yi bi. Ei, gyae, asɛm ah, hwan na ɛnni akyiri? Hwan na ɛnni akyiri? Hwan na ɛnni akyiri? Gyae, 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 gyae ka, gyae ka o, gyae ka, me nua bɛrima. Me nua bɛrima fɛfɛ, gyae ka. Na na nka ɔmo adwuma no no o. Na mmea nim nokura nka ɔmo adwuma no no. Sɛ ɔmo mpra ɔmo yɛ ɔmo. Ɛnyɛ sɛ ɔmo mprapra. Like adeɛ bi a ɛwɔ wɔn na ɛwɔ sɛ ɔmo de ɔmo gyim. Mm. Na ka motivate yɛ ne ɛwɔ fam no. Yɛsi gyegye soasoa kookoo yi sɛ da hɔ. Ɛhɛn. Mm. Tetefoɔ no bɛka kyerɛ o. Ah. Na na deɛ yɛto aba ma mo akɛsesɛm deda kaa mu. Ɔmo soasoa sika egu mpaase. Sɛ adwuma ɔmo die no no. Sɛ ɔmo nsoa kookoo mua bio. Ah. Mm. Hmm. Abusua nti nkranfoɔ obi bi te nkran a. Hmm. Na nkratena de hɔ ɔhye o. Hmm. Yɛne Owura Emmanuel Akoli rekɔ akɔbɔ nkɔmmɔ. Senior, wote yɛn nka anɔpa yi, makye ɛ? Yɛ nua. Na biribiara bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ, Nyame adom. Hmm, yɛda Awurade ase. Wadaroma, wobɛtumi atwa mfoni kakra de ama yɛn? Ɛnora, dɛn na ɛkɔɔ so wɔ Parliament? Yoo, ɛyɛ ɛnora mɛtumi akasa afa nsɛm mmiɛnsa ho. Na deɛ ɛdi kan yɛ National Health Insurance ɛyɛ Fund a ɛnora Parliament gyee formula anaasɛ kwan a ɛyɛ yɛbɛkyɛ sika no na akokɔ kɔ mmeammea ahodoɔ a ɛhyɛ fund no ase no. Sika no yɛ 6.782 billion Ghana cedis. Nti ɛnora no, committee a ɛwɔ Parliament a ɛhwɛ apɔmuden nsɛm so no, wɔde wɔn report ɛfa ɛyɛ 2022, 2024 formula a yɛde kyɛ 2024 ɛyi National Health Insurance Fund no, wɔde bɛtoo Parliament anim ma Parliament gye too mu. Na ɛwɔ committee report no mu no, minority foɔ ne majority foɔ ɛwɔ committee no so no, na nsɛm bi ɛha wɔn. Na ne nyinaa ɛfa Zipline Services Limited a wɔde ɛyɛ abɛɛfo mfidie ɛfa wiem ɛfa ɛyɛ nnuro a ɛwɔ sɛ hospitals ahodoɔ a ɛwɔ nkuraase nkuraase akyirikyirikyiri wɔn hia no, wɔde drone eh, drone ɛfa nnuro no de kɔma wɔn no. Saa agreement anaa contract a Ministry of Health de Zipline eh, wɔn ɛyɛɛyɛ a wɔn gyina so na Zipline ɛyɛ adwuma no ma Ministry of Health no, ɛyɛ committee no hu sɛ ɛyɛ clause bi wɔ agreement no mu a yɛfrɛ no take or pay a aseɛ kyerɛ sɛ Ɛba no period bi anaa mmere bi a ebia zipline deɛ wɔn wɔ hɔ retwɛn, ebia bosome baako wɔn te hɔ, yɛnfrɛɛ wɔn sɛ wɔn mfa aduro nkɔ baabi a. Sɛ ɛba kɔba no saa koraa a, sika a ɛwɔ sɛ aban tua ma wɔn no, sɛ wɔn fly nnuru anaa wɔn anfly no, ɛwɔ sɛ aban tua wɔn ka a ɛno na ɛreyɛ adwuma bɛpem ɛnnɛ. Na committee members no huu sɛ ɛno no ɛmmoa aban nti no Ministry of Health nhwɛ na wɔn re-negotiate ɛyɛ contract no na saa take or pay no yɛnyi mfi hɔ esiane sɛ ɛyɛ zipline adwuma yi aban kɔsua anaasɛ wɔn kɔhwɛɛ sɛnea Rwandafoɔ wɔn na wɔn di kan ɛwɔ Africa wɔn ne zipline ɛyɛ adwuma no. Rwandafoɔ de saa Take or pay yi nhyehyɛe yi reyɛ adwuma saa for mfie nsia. Na yɛrekasa yi deɛ, wɔn asakyera agreement no mu ayi take or pay no afi hɔ. Enti committee members no se ɛwɔ sɛ Ghana aban nso tu saa anamon no bi na contract no nyɛ deɛ ɛbɛboa ɔman no more. Ɛno yɛ baako. Committee members no ahu sɛ sika a yɛtwa ma ICT services wɔ National Health Insurance Authority de ma ICT foɔ no, ɛyɛ ade a ɛso too much to committee members no, especially minority members no. Wɔkasaa ho paa. Wɔse bɛyɛ sɛ 1 billion Ghana cedi ɛyɛ sika a ɛkɔ hɔ. Nti committee no se ɛyɛ parliament nte abadwakuo bi a wɔbɛkɔ akɔyɛ nhwehwɛmu afa saa sika no ho, ɛne companies ahodoɔ ko a wɔn render ICT service ɛma National Health Insurance Authority na aba wɔn gyina so etua saa sika no. Nti ɛno yɛ asɛm baako a esii a ansa na wɔn gye NHIF ɛyi 2024 formula no atom. Deɛ ɛtɔ so mmienu kɛseɛ paa no, sɛ etiefoɔ bɛkae a, ɛyɛ parliament mmerɛ bi a wɔn yɛ yɛfa sɛ ɔbaa ne ɔbɛrima ɛbɛware, ɔbɛrima ne ɔbɛrima ɛbɛware, anti LGBTQ+ bill no, parliament wieɛ no, wɔn gu so a wɔn tu anamɔ sɛ wɔde bill no bɛkɔ akɔma president na sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ sɛ ɔmfa ne nsa nhyɛ aseɛ. Na ɛno mu no ɛna lawyer a yɛfrɛ no Richard Sky ɛde ɛho nsɛm kɔ Supreme Court, ɛde injunction akɔto so. Nti na ɔtwe mu no, letter bi firi president office a ne executive secretary, Owura Bediatuo nsa ɛhyɛ aseɛ ɛma president, a letter no wɔn address ma parliament through the clerk to parliament sɛ ma parliament mfa ɛyi bill no ɛmbrɛ president esiane asɛm no ɛwɔ Supreme Court no. Letter no bɛduiɛ no, na speaker na ɔni ɔman yi mu na ɔkɔ conference na ɔwɔ hɔ no na onim deɛ ɛkɔ so. Nti ɛnora na ɔbɛduiɛ na ne bu efu papapapa ansa na nnura nwumire ɔbɛtena akonnwa mu. Yɛnkan sɛ ɛnora n'ano ɛna parliament wɔn kɔ recess, na ɛsɛ wɔn wie adwuma no ɛnora na wɔn kɔ recess, Easter break. Speaker ɛbɛtena ase no, ɔkyerɛ n'adwene ɛfa letter no efiri presidency baayɛ, na ɔse sɛ ɛyi parliament ɛde ne ho, executive ɛde wɔn ho, ɛna judiciary ɛde wɔn ho. Ɛbaa ne sɛn ɛna parliament ɛyɛ n'adwuma na executive a ɛyɛ president no ɔda no actual letter de abrɛ parliament sɛ anamo a constitution no ma no kwan sɛ wɔsɛ wotu ɔpass bill wie a ɔntransmit ma president na ɔmfa ne nsa nhyɛ aseɛ no, afei president no rebɛhyɛ wɔn sɛ ma ɔmo ntu saa anamo no na asɛm no ɛwɔ Supreme Court. Na speaker ɛka sɛ ɛnyɛ wei ne deɛ di kan ɔmo pass bills ahodoɔ bɛyɛ nan bi ɛkɔɔyɛ no, ɛno nso president amfa ne nsa nhyɛ aseɛ ɛmama ma ne reason na ayɛ wɔ ayi pɛ. Speaker sɛ ayɛ de gya papapapa, nti no parliament ɛnyɛ baako mu nyina pintin na akɔyɛ sɛ president no pɛ sɛ wɔn na wɔn bɛkyerɛ parliament anamu a ɛwɔ sɛ wotu na wɔn hyɛ parliament so. Ɛba no saa ɛ affect kebi ma mi nkebi amembu. Nti no ɔno ne parliament no ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛma kwan na saa adeɛ no akɔ so. Deɛ ɛtɔ so mmienu, president ɛde edin ahodoɔ bi ɛbaeɛ sɛ parliament nhwɛ na wɔn vet mpanyinfoɔ a wɔde wɔn ɛkɔ ministries foforɔ sɛ ministers ne deputy ministers, ma appointment committee no ɛfrɛ wɔn ɛtoto wɔn ano. Ɛno wɔn de wɔn report no ayɛ ready na nnura no na nka wɔ sɛ wɔn hwɛ ɛka ho asɛm na wɔn approve ansa na wɔn akɔ recess. Speaker sɛ mmarahyɛbadwani baako, Honourable Dafeamekpor, ɛde asɛm no ɛkɔ court esiane sɛ president de letter no ɛrebrɛ parliament no, minority foɔ no sɛ ɛwɔ letter no mu no ɔka sɛ asoafoɔ bi wɔ mu a wɔn no wɔn diberɛ no wagye asi wɔn nsam. Afei owieɛ no na ɔsan kaa sɛ the same asoafoɔ no nso no wasan yɛ de wɔn akɔhyɛ baabi foforɔ. Nti minority argument no sɛ weyi wagye wɔn position fi wɔn nsam a ɛn sɛ wɔn nyɛ ministers biom, na ɔsan ba na ɔse wama wɔn positions foforɔ anaa ministries foforɔ a sɛnea constitution kyerɛ no wɔ sɛ yɛbɛɛte wɔn. Ɛnso majority foɔ ne minority foɔ no nyɛ adwene wɔ saa asɛm no. Wɔn kyerɛ mu sɛ ministers ko no yɛabɛɛte wɔn deda, ɛna president sɛ wɔyi wɔn afiri baabi ɔwɔ no, the same letter na ɔsan bɛka sɛ wasan ayi wɔn ɛde kɔ baabi foforɔ. Minister biara nso a yɛabɛte wo deda na yɛsesa wo ministry de wakɔ baabi foforɔ no, constitution no sɛ wonnya vetting bio. Nti ade nti na minority foɔ kyenkyene a wɔn nte aseɛ, nti wɔn atam asɛm no kɔ court no. Na speaker sɛ sɛnea president de letter no ba no, ɔka sɛ Richard Sky de asɛm no kɔ Supreme Court, nti Wɔn ntwɛn na court, Supreme Court no de ewie asɛm no a ɛfa anti-LGBTQ+ bill no ho wie a, ansa na Parliament de bill no abrɛ no no. Saa nso na ɔno Speaker no ɔreka sɛ Appointment Committee ministers foforɔ no ho asɛm, report, whatever no, minority no bi nso de kɔ Supreme Court. Na Parliament nsa aka notice from Supreme Court no. Nti ɛneɛ ɔno Speaker no nso gyina deɛ President kaeɛ no nso de reka akyerɛ no sɛ ne ministers no, ɛnyɛ adeɛ a Parliament bɛkɔ so ahwɛ report no agye atom na Speaker, eh, President gyina so de aswear wɔn in. Nti no wamma Parliament anhwɛ report no koraa. Afei loan, loans ahodoɔ bi wɔ ɛyɛ nnora order paper no so a ɛho hia paa sɛ anka ɛwɔ sɛ Parliament hwɛ ho asɛm ka wie na aban tumi kɔgye loans no. Ɛno nso a House no eh, Speaker te hɔ no wanhwɛ ma wɔn anyɛ. Ɛna ɛneɛ kasa wie a na ɔadjourne House no sɛ wɔn kɔ recess for Easter. Ɛne deɛ wɔn sɔre kɔeɛ. Wɔn wieɛ pɛ, afa mmienu no, minority ne majority, minority foɔ frɛɛ yɛn, nsɛntwerɛfoɔ de too yɛn anim sɛ, anamo a president no tuiɛ na speaker kaa ho asɛm no, wɔn ne speaker yɛ adwene. Na wɔn no, wɔn ntena ase mma executive no kwan na wɔn ntiatia parliament fawohodie so ɔbɛyɛ n'adwuma. Sɛ wɔn bɛgyina pintinn na attempt biara a presidency no bɛyɛ sɛ ɔbɛka parliament ahyɛ no, wɔn nso bɛko atia. Wɔn wieɛ na majority foɔ nso baeɛ. Nti minority foɔ no, Doctor Ato Forson na ɛkasa maa wɔn. Ɛneɛ majority foɔ nso frɛɛ yɛn, ɛn Honourable Afenyo Markins, majority leader ne yɛ kasa, wɔn nso wɔn ho adwiri wɔn papapapa sɛ speaker ɛnora ɔbaeɛ bɛtena ase ara ɛyɛ ne nsɛm tententen ɔtwerɛeɛ fa letter ɛfiri presidency baeɛ ɛkaeɛ na kyerɛ sɛ Ne ne nsɛm no nyinaa kɔyɛ sɛ atemmuo ma presidency no, wɔn ne speaker nyɛ adwene. Na president letter no hwee nni mu a ɛkyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tiatia ɛyɛ parliament tumi so anaasɛ wɔn si wɔn kwan sɛ wɔn bɛyɛ wɔn adwuma. Nti Ghanafoɔ nyinaa nkae sɛ majority foɔ no nso wɔ hɔ ma Ghanafoɔ. Wɔn nso bɛhwɛ sɛ the right thing will be done. Ɛfa Appointment Committee report no nso ho no, wɔn se deɛ Speaker yɛɛ no wanyɛ adeɛ, na anka ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na Parliament ɛka ho asɛm wie na President gyina so de tu anamo. Nti sɛ amma no saa no, wɔn ayɛ very disappointed and surprised. Nti wobisaa me deɛ ɛsiiɛ nnora a, ɛno na mabɔ no tɔfa ama Ɛde Ahenkan ama FM yɛn no. no. Okay, nti na um, sɛnea ne yɛtete sɛ ɛyɛ nnɛ mmom na wɔbɛkɔ ahomegyeɛ mu no, ɛnnora mmom na wɔkɔ ahomegyeɛ mu, ɔn? Na ɛnora na ɛwɔ sɛ ɔ ɛ ɛ na anka Friday na ɛwɔ sɛ wɔkɔ ahomegyeɛ mu. Okay. Nti week no mu no na ɛbaeɛ sɛ wɔn sɛ wɔhwɛ a, adwuma a ɛda wɔn so no, wɔbɛtumi awie. Nti twentieth ɛyɛ ɛnora Wednesday no ɛna wɔkaa sɛ wɔbɛtumi akɔ recess. Okay. Nti ɛnora no ɛbaa so sɛ wɔkɔ recess. Me ne mo ka sɛ yɛn nɛ parliament nhyia. Ɛbɛtumi aba no sɛ committee bi wɔ parliament a ebia Yɛayɛ referral de ama wɔn sɛ yɛde asɛm bi ama wɔn sɛ wɔnkɔyɛ ho adwuma. Committees committees no deɛ, wɔbɛtumi ahyiahyia at wɔn own time ne venue. Na Parliament ankasa deɛ, ɛnora na anadwo no wɔkɔɔ recess. Oh, okay. Wɔn, wɔkɔ ahomegyeɛ mu. Okay, nti wei no yɛhwɛ anim sɛ wɔbɛba da bɛn? Ɛbɛtumi adi bɛyɛ one and half month. Nso sɛnea asɛm no akɔyɛ no, woahu sɛ makyerɛ mu sɛ Appointment Committee report wɔ hɔ a wɔntumi nwie. Na ministries ahodoɔ na ɛkyerɛ sɛ ministers a ɛwɔ sɛ anka yɛgye wɔn tom na president soa wɔn in na wɔkɔ no, wɔsensɛn wiem. Ministries no, ministers nni hɔ. Ɛna loans no nso ɛho hia aban paa. Ɛyɛ very serious matter. Nti ɛyɛ me nwanwa sɛ naawɔtwe yi ara mu ɛm sɛ ebia fiti ɛnnɛ yi ara no, asɛm no yɛ serious nti. Mm mm asɛm no yɛ serious ampa mm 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 senior homa no ate atɔ mu na aberante yɛ ɔte akyire hɔ no a yɛ ɔyɛ dɛn a eh ɛnti yɛhwɛ sɛ yɛbɛsan de senior san aba biom na afei Asɛm no yɛ serious a na wɔka ate atɔ mu ei, ɛyɛ nokorɛ asɛm no yɛ serious paa because afie a yɛabobɔ nkorɔfoɔ bi din akɔ vetting wɔn as ministers, deputy ministers, sisi yɛse wɔn sensɛn wiem. Ei, ɛyɛ serious. Ɔmo te sɛ wiem a yɛnnim sɛ ɔmo bɔ o sɛ ɔmo yɛ den. Okay, senior wasan aba bio, wei deɛ wode bɛkyɛ yɛn. Ae, me, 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 meyɛ conclusion, mewie a no no. Okay, okay, okay. Ɛhɛn, nti no ɛnyɛ me nwanwa sɛ, esiane sɛ asɛm no ho hia paa nti no, ɛbɛha, ɛbɛha aban sɛ asoafoɔ no foforɔ a yɛyi wɔn a ɛwɔ sɛ wɔn kɔ wɔn ministries no, yɛn approve wɔn na speak, eh, president bɛ swear wɔn in, ɛna loans no nso ɛho hia aban. Nti deɛ yɛn nsɛmtwerɛfoɔ yɛ hu ne sɛ, ɛnyɛ yɛn nwanwa sɛ nko, nkɔmmɔdie bɛkɔ so between the executive and parliament, na speaker, eh, ebi a nteaseɛ yɛ adwuma a, wɔbɛtumi a, afrɛ parliament sɛ mfutukuro wɔn mmra, wɔn mmra na wɔn bɛtena ase, na ɛkyerɛ sɛ nsɛm mmienu yi a ɛsensɛn ewiem no, wɔahwɛ aka ho asɛm, ɛyɛ loans no ne appointment committee report no Okay. ma no asi. Yɛate, yɛda ase papaapa. Nti Wadaroma, yɛbɛkɔ so ara monitor, biribi ani a, yɛbɛba wo nkyɛn na sɛdeɛ ɔyɛ ma yɛn no wayɛ ama yɛn. Yoo, meda mo ase, mɛhwɛ mo anim. Yɛate, yɛda ase papaapa. Yɛne Senior Emmanuel Akoli na ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ, Parliamentary Correspondent de ma Peace FM. Ɛɛ, nti ɛno no, Wɔn sensɛn wiem a ɛɛ ɛyɛ den o. Wobɛdi post no wɔ wiem. Ɔsɛ wɔn sensɛn wiem. Yɛsrɛ mo mo nyɛ na mo nyi wɔn nsi fam ma yɛn. Obi asa nsuo agu wɔn ntaban mu. Na wɔn nyɛ wɔn adwuma. Ɛɛ nti saa adeɛ a na kyerɛ sɛ for one and half months sɛdeɛ ne wɔɔka no. Ɛnyɛ adeɛ a minister eh, ministries ne bebree benya ministers. Ɛyɛ saa a ɛbɛha adwene. Ɛbɛha adwene paa. Ah. Adwo Roberta me sɛ okay FM ɔse separation of powers bi ɛɛdɛ. So obi edi ne lane. Eh obi edi ne post ah. Hey. Ɛɛden o. Speaker onya abotere, onya abotere. Speaker na. Afei na onya abotere. Sɛ meka kyerɛ sɛ ne bu afu. Mo te ha no me me se speaker yi mi mi nim no. Sɛ no ɔdi ne nkɔmmɔ na ne bu afu. Mo si daabi. Sɛ afei de mo ate mo aso mu. Sɛ sɛ agya. Banta tu banta. Ɔmo nso de abufuo na twerɛ nkrataa no baeɛ. Ɛno na me nso bɛnti mo aseɛ yi. Ɛna ɛno nso deɛ bɛ ɛno nso ɔsi enyo obi na ɔnso bɛkyerɛkyerɛ mu because ade no ɔmo sɛ ɔmo kɔ baabi wa. Wowɔ krataa no bi. Ose wowɔ krataa no bi. Krataa no na mi wɔ bi o. Ah nti hwehwɛ ne kan mi ntie. How would you determine? Tenten ne ne tiatia nyinaa ne sɛ mo a momfa adeɛ no mpo nsi hɔ. Mo a momfa nsi hɔ mpo. Saa part hɔ no nkwa na na ɛno ɛyɛ bɔkɔɔ saa. Sɛ yɛatwerɛ adeɛ awie yɛatwerɛ adeɛ awie na yɛapaase ayɛ yɛɛyɛ na wode ma yɛmfa mmra mpo na ka kyerɛ sɛ mo se ma momfa nsi ha. Yɛtee se yɛkɔɔ baabi ɛbaa no mode ade no aba yɛakyi. Womuna w'anim gye a yɛde bɛma wo. Wo sere gye nso a yɛde bɛma wo. So ate aseɛ? Enti nkyerɛmu no, ɔse, O me nuanom, mesrɛ mo, ɛna ano a na ɔmampanin, ɔne n'abadwakuo hyiaeɛ hyiaeɛ wɔ Paduase Lodge a na wɔredwendwen ɔman yi mpuntuo ho no, yɛnyaa no nteɛ sɛ moyɛɛ sɛ nka mode Mmara a n'ano mo nyinaa mokɔhyiaeɛ kɔdwendwen ho no, ka mode rebrɛ ɔmampanin, na anka ɔmampanin moahwɛ sɛ ɔbɛsiane anaasɛ wɔnsiane. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ, asɛm yi a ɛbaeɛ no, aban mmaranimfoɔ panin abɔ ɔmampanin nan so abɛbɔ no amaneɛ sɛ, Saa mmara no a mmarahyɛbadwafoɔ pɛ sɛ wɔde brɛ no ma no siane no, sɛ ɔde ba a, mɛma ɔnka ho asɛm. Kyerɛ sɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na yɛde anuonyam bɛma ɔman yi kɔɔto baatan nti, ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ mɛma wɔmfa mma koraa nsa. Ɛhɔ ne asɛm no. Ɛhɔ no, ɛhɔ no woka ne wokye wo voice o, wobɔ bass o, wobɔ treble, ɛhɔ no deɛ hyehye. Mɛma ɔmo nfa mma koraa nsa. Tie wo deɛ tie tone no. Mɛma ɔmo nfa mma koraa nsa. Akyire yi sɛ ɔman yi mmarahyɛ ɔman yi kɔɔto baatan no esi agyina ɛwɔ saa asɛm no a mmeranteɛ mmienu deɛ odi nkan ɛɛ. Saa portion a woka yi wowie akan no borɔfo no. Saa ɔsi agya ne nteɛ sɛ nkurɔfoɔ mmienu Ɛna atabiri asɛm no de kɔɔ ɔman yi kɔɔto baatan. Yɛreba fam bɔkɔɔ. Hmm. Deɛ odi nkan yɛ Amanda. Amanda de asɛm yi kɔ. Saa nso so na mmaranimni Richard Sky nso de asɛm yi de kɔ. Na nea ɛteɛ ne sɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛpepere yɛn ho akotu mampɔmmirika na ɛyɛ amammara na yɛde redi dwuma ɔman yi mu nti, yɛbɛtwɛn na sɛ kɔɔto no si agyina wie a, ɔmampanin nso aba mu. Enti yɛbɛsrɛ na animuanimu yi ara yi deɛ, moatwentwɛn so kakra. Kɔɔto no tu anammɔn wie a, ɔmampanin nso bɛba mu. Ɔmampanin sɛ menka nkyerɛ mo sɛ ɔkyea mo nyinaa. Hwɛ, nkyea nso ka ho. Oh yes, best wishes nka ho. Ah, best wishes Best wishes deɛ. Oh, dabi check. Okay, parliament foɔ no. Ah. Best wishes deɛ. Tie, letter biara executive secretary on behalf of the president ɔtwerɛ no. Thank you no. Best, the president extends his best wishes to. Ɛno n'anim, mpatsɔ fi w'ani ɛwɔ mu. Executive secretary biara. Ɔde kɔma hwan parliament fɔ na ɔma. Mpatsɔ ɔde kɔma owura anim. Ɛwɔ hɔ best wishes. Best wishes wɔ mu. Okay. Nti wa wish wɔn well. Okay. Ɔma mpanyin nso bɛkɔ so ara ne mu ayɛ adwuma. Nti mo nya abotrɛ. Nti aba na abufuo ɛne ayi no. Ɛna mekyerɛ sɛ deɛ sisi hanom no akɔyɛ Canada ne sɛ Nyame adaro ma wei deɛ ɔɔka no na camera da no so twitwa mfonyin da no so nti no yɛn nyinaa yɛhu no yes but sɛ ɔno nso so wotie audio no nko ara na woannya mfonyin bi anhwɛ a wonka sɛ ne bo afu but sɛdeɛ woka yi wei ne deɛ no yes wonhu sɛ ne bo afu. Na sɛ mekyerɛ mi nkurɔfoɔ hwɛ ne Facebook. Wɔyɛ dɛn? Nkurɔfoɔ hwɛ ne Facebook. Wo ne yɛhwɛ wa owura Asante bɛdi atuo wɔn na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no. Tam a wɔtwerɛ ne ɔse ka ɔno nso yɛtumi nya camera si ne Sɛ so. na ne bo afu a, nka wobɛhu sɛ nka adeɛ no bɛkyeakyea. Ɛne nkurɔfoɔ a wɔbɛka twerɛ wei hyɛ mu. Saa bɔ yɛ sɛ bɛnkɔ ho. Yi wei firi mu. Ɛka bɛhu ne nyinaa wɔ hɔ. Sɛ wahu. Nkrataa deɛ ɛyɛ a na Obi deɛ. Na ne tɔ bo da mfu bi a ɛ. ɛ. Na ne Ɔse bo mfu. Na ɛno yɛntumi nye Sɛ ntom wɔmfa until nsi sɛ ɔno nso yɛbɛhunu animu a sɛdeɛ ɔde twerɛeɛ no. Wohu sɛ Yɛwura Asante Facial bɛdi, expression. Yɛwura Asante bɛdi atuo no, ɔno no ɔwɔ saa serious face no. Ɔwɔ bi. Nti a baabi a de kɔfa. Oh yes, nti sɛ ebia wohunu no a, me me mepɛ sɛ mema wo te aseɛ sɛ, sɛ wohunu no na n'anim te saa a, nyɛ sɛ ne bo afu, ne bo mfu o. N'anim ano no. Ɔno no ɔwɔ saa serious face foɔ no. Ahaa, wohu sɛ yɛwɔ nkorɔfoɔ bi a wɔn wɔ serious face, principled ayi foɔ no, ahaa. Yɛwura Asante Bedi Atu, ɔno saa na ɔteɛ. Nanso ɔpɛ nipa paa. Na ayi ni bi. Hwan? Serious Ɛ face. ɛ yɛka ne sɛ speaker ɔni bi. Oh, da speaker deɛ sɛ wo a wonim sɛ speaker otumi sere Speaker tumi yɛ I'm the number 3 ne sa ɔtumi yiyi saa ɔwɔ saa ayi ɛɛ sense of humour no. Bɛduru adwuma so a ne yɛduru adwuma yɛduru amanfo so a ne yɛaka yɛ ano. Na speaker bu afu munyi ntom. Papa yi ama ne bɔɔde ba yi sɛ na speaker bu afu. Ɛgya boɔ yɛn nka sɛ bu fu yi o anaasɛ ne bu afu sɛ ne bu afu a wɔdi abufuo sɛ nsɛ deɛ ɔno nso twerɛ yɛ no ɔno nso so na ɔno nso na ne bu afu. Asɛm bɛn na woka yi? Dabi o, But no ma no no. yɛmfa adeɛ no mmra na It's ka no. sɛ mengye, wo deɛ monkɔ. Ɛna me se. Na wo nso ma yɛmfa nsi hɔ. Ei, Ɔmampanin, tie o, na wobu mo, wɔn mo, mo sɛn? nsɛm, nea moka no nyinaa no, monhunu no sɛ one, we are all upholding rule of law. Ah, yo. So ate aseɛ? Ɛhɛn. Ɔmampanin, despite being president no, ma, I have said it here sɛ, despite sɛ ɔyɛ president no, ɔsan yɛ human rights lawyer. Ɛhɛn. So ate aseɛ? Enti wo paa wobɛfigyiri w'ano, wo paa wobɛyi w'ani. It's a known fact. Wayɛ dɛn? Wo so wayɛ dɛn? Mobɛtwɛn a montwɛn yɛ. Ɛnna sɛ nyɛ wasɛm. Ɛyɛ sɛ n'asɛm. Sɛ adeɛ wei na kana nana agorɔ na ka twerɛ yɛ a. Nka nsɛm a. Mɛti anya adeɛ mi ma di omi tirim no no. Ɛnra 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 yɛwura John Kuma abusuafoɔ kɔɔ ɔmampanin hɔ a gya officially wɔn kɔ bɔɔ no amaneɛ sɛ nea aba nie. Ɔmampanin wɔn kɛ wɔn nyinaa kasa wie yɛ ɔmampanin bɛkasa no. Asɛm no deɛ ɛyɛ awerɛho o. Ɛyɛ awerɛho na ayi mmeranteɛ a meyɛ sɛ nka mekɔ yi. Nka megye akyire de ama wɔn baako no no. Ogye akyire de ama wɔn. Mmeranteɛ a nka me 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 bra so a nka mekɔ yi. Meyɛ sɛ nka megye akyire baako ama wɔn no. Nanso at the age of 45 years, wawu yayaya. Woka no sɛ na yɛyie. Ɔsɛ ɔsɛ ɔdwene ho a nte aseɛ. Ɔdwene ho a nte aseɛ. Wodwene ho a wonte aseɛ. Ɔka ne sɛn na. Yɛn mu binom no yɛdwene ho a yɛn ɔnte aseɛ. You know. Ɔmo mpɛ deɛ gugu ano. Wodi agorɔ ɔbɛmo asere adwonsɔ dwonsɔ. Hyɛ ɔsɛ yɛn mu bi yɛdwene ho a yɛnte aseɛ. Wodwene ho a ɔka ne sɛn na. Wodwene ho a nte aseɛ. Ɔde wodwene ho a nte aseɛ ɔdwene ho a nte aseɛ. Saa na ɔde ayie. Enti ɔno na ɛsɔɔ pepa ne pɛn mu. Awurade ka saa afei ka ne ase nka ɛne ɔhwɛ ka ɛyi speaker ɔbɛtena ɔno na nkɔde ne wuli ne kura aba. Kɔsi aburokyire hɔ ase ma me twerɛ nkɔ. Ɛɛ nkɔsɔ oyɛ o. Speak mo nka nkyɛn speaker se yɛn fa kukuo mu man. Yɛn fa kukuo mu man. Ah yɛn fa kukuo mu man. Eyi agyaboa dɛ ɔnte a nkɔfoɔ de kukuo bu man no nhunu. Ɛma yi amanfoɔ. Wotumi sɔre ka kyerɛ obi sɛ sɛ ha na wɔn nkɔ nkɔ yɛ ɛno ɛno. You people, you people don't know tie tie. You don't know Nana Addo. Muntie muntie. You don't know Nana Addo. But mɛpɛ sɛ you will read about Nana Addo. Nana Addo tie. Nana Addo Nana Addo has this very huge sense of humor. A wodi agorɔ bɛ mo asere aa ma adeɛ bɛyɛ wo. kidnap you. But ɛba ɛba serious business ɛba serious business nso sɛ ɔyɛ serious. Nti the same thing to speaker. Speaker nso yɛ n'adwuma n'ani abere. Yes nso ani bere bɛɛ na ani abere aba. Esi eduru amanfo so ne aka yɛ ano. Ah. Deɛ mi nka mo nte aseɛ o. Asɛm ni na na wo ka na asɛm a ɔka yɛ yi obi ama wɔ tumi na ɔka kyerɛ tumi na ɔde ma wɔn adeɛ ɔhyɛ anim ne nsa nkan yɛ. Enti bɛhwɛ na yɛ ma na ɛyɛ bɔne. Sɛ wo sɛ wotie dɛn na Nana Addo ka. Ɔse nti no yɛ ade a ɛgu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔ akɔyɛ. Na no me na no me ankasa me kɔɔ hɔ nom a me kɔkɔ hwɛɛ yɛ a me huu sɛ nneɛma nkyɛ yɛ yie. Enti ɛyɛ host no mmom na ɛprovoke Oluman no. Oh! Host bɛ eeii. Agya Kwesi ɛyɛ ɛyɛ deɛ bɛdi ano. Agya bɔ hefa na ade bɛfɛ yi. Sɛ tie, Dabi. host no asɛm a ɔbɛka ne sɛ, Dabi. ɛneɛ wama wo 2 weeks oo, ɔse so woanyɛ a. Ɛhɛ, Ɛhɛ na. Na nyɛ 2 weeks na ɔde maa no. Ah, ade a me ne wo kasa tie o, me ne wo kasa mi gu Ɛhɔ so na a. kyerɛ wo, ɛhɔ na di, na Yes, di mu Me ne wo sɛ kasa yi, dɔfio no tie, pie. ɔse yɛ kasa mi gu so a meka kyerɛ wo sɛ o, yɛtoto nneɛma a ɛnkyɛ bɛkɔ akɔ akɔyɛ. Wo nso wo se wama 2 weeks ultimatum. Ɛhɛ. Ɔma 2 weeks ultimatum sɛ sɛn? Ɛɛ ɔse ɔse wabrɛ. Nso kɔ obi Ɛna a wabrɛ ɔbɛka ɔnkɔnkɔ sɛ yɛ. oh 2 weeks oh ɔne anya abotrɛ na me kɔ obi a kɔbɛnya Yes. asɛm bi aka ahyɛ Ɔboa no. no na ɛma yɛ Ɛnti hunu. ɛhɔ na ɛma yɛ hu asɛm no. Wɔn sɛ wokan Asɛm no hyɛ hɔ. ɔboa wo wosɔ nkurɔfoɔ mu wɔ hanom a sɛdeɛ wopɛ wode pɔnkye pɔnkye wɔn mu no ɛhɛ sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛdeɛ nipa no sɛbio n'akoma ne sɛdeɛ nipadua no sɛ bɛti ankasa reality na ɛteɛ anaa meboa sɛ wobɛka nsɛm biara de asɔ nipa no akoma ahwɛ. But yɛse deɛ nam ne so nso a hwintidua Gya bia. wei Wei gya wei hwintidua bia gya ne obi aso ɔma ma na yo. yɛato abɔ ahomakye sɔre o. Ɛyɛ asɛm Wei ketewa. nyɛ hwintidua Saa no saa dua saa o. tɛm no Daabi na ɔnom nyɛ asɛm. kalipo na wɔ ebi mu kura wuo nkurɔfoɔ fufuo ne ade ade no Bi ɔmo. dɔ Nti mowa nti meba o ayi meba o. mahama. Nana Addo nom kalipo ne sɛdeɛ woka yi nti no ɛyɛ so wa wa waba waba bɛdi mampanin nti a nea obiara pɛ bi a ɔnkeka nkyerɛ no. Oh Oh dabi oh dabi ayi. na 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 asɛm a yɛka yi deɛ sɛ yɛnka sɛ obiara Ɛwɔ pɛ sɛ ɔno ɔnka nso nkyerɛ no. yes ɔfo sɛ ɔsɛ ɔka bi kyerɛ wo ɔbɛka bi akyerɛ wo. Na wei ɔka bɔne. Ɛsɛ wanka bɔne hee wanka bɔne. Wa Nana Addo na woka ana? Na wo nso dɛn na wo nso na woka n'asɛm. Me mɛfa no na meka ayi ayi Back Togbe Togbe asɛm na meka yi sɛ Togbe Togbe. Togbe ne kasa sɛ yɛama ɔmo 2 weeks na wɔma ɔmo 2 weeks saa no you know ɛyɛ aban project. Ɔboa obi wɔ hɔnom a sɛbi ɔnhyɛ da nnim nneɛma ani so. Sɛdeɛ ɔmampanin Kufuor ka kyerɛeɛ no, wɔse ade no ɔmmɛn ho nti ɔnim sɛdeɛ ɛteɛ. Nti ɔno na akɔforo soro hɔ. Ebia yɛte ano a yɛka no na ebia ano adeɛ wɔ mu ma ɛyɛ na ebia na nneɛma bi akyekyere mu. Nti wonya ntoboaseɛ kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ sɛ ebia nnawɔtwe mmienu a ade ama me no, Ɛnyɛ adeɛ wei ne adeɛ wei adeɛ wei nti no ɛntumi mma Ɔyam so. kasa. Wei ɔboɔ asɛm wei yɛ yi. Ɛna meka sɛ sɛ wotie interview no a Ɔdii kan kyerɛɛ nneɛma a wɔreyɛ de afa ho sɛnea ɛbɛyɛ a saa project no wɔbɛtumi ahwɛ ayɛ ayi afiri hɔ. Ɛna host no rebisa no sɛ, ɛneɛ wo sɛ moyɛ dɛn o sɛ moyɛ dɛn o, wama mo 2 weeks, sɛ 2 weeks no moamma amma ammɛyɛ a, ɔno wobɛkɔ akɔ akɔyɛ n'adeɛ. Ɛna ɔse ah, wobisa me makyerɛ wo sɛ yɛgu so a yɛreyɛ. Ɛna ɔse oh, ɔno deɛ wama mo 2 weeks o. So woma 2 weeks sɛn? Yɛnkasa saa. Saa. Okay, yɛmfa no nto hɔ. What about ayi no so ɛ? Ayi ayi afigya kɔ abere. Kwaberefoɔ kwan. Yɛ bra som ma yɛ. Yɛ wo bra bɛso, wo bra bɛso. Se se mo deɛ saa. Yɛde ba na mo dwane. Yɛ bra bɛso. Yɛnwane yɛ na neɛ teɛ ne sɛ mpanin sɛ. Me me mpɛ tumi biem nti ɔmo bɛpɛ tumi ɔmo. Deɛ ɔmo bɛto ama no biara ne ɔmo nto ma no. Ɛnyɛ sɛ yɛdwane o, yɛnwane yɛ. But deɛ ɛteɛ ne sɛ ewiase mu ha no, sɛ wokɔnyane obi a wada a natural a, wommrɛ. Wo na ade ba yi o. Wo sɛ nfa kukuo mu man ne yɛ kyerɛ nkurɔfoɔ mu de kukuo bu man. Deɛ wahyɛ deɛ wahyɛ da so wada no wobɛnya ne nam adeɛ akyeɛ koraa wommua wo. Hwɛ. Enti na agyae a na yɛretwa so no. Yɛse ɛka national anthem obi ansɔre. Wohu video. Wohu video no. Nea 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 ɔtan wo Nea ɔtan wo ka sɛ ɔpɛ wo ho asɛm aka fiti anɔpa kɔsi anwummere wobɛnya. Ɔhe nso da BP aduro so. Wokɔ deɛ duru baabi a bɛwu. Mese nea ɔtan wo pɛ sɛ ɔka ho asɛm fiti anɔpa kɔsi anwummere wobɛnya bi aka. Enti deɛ moka yi ɛnyɛ ɛnyɛ yɛn. Obi da aduro so ase ɔsɔre bɛtena ase atɛ. Da BP aduro so wo taama no hyɛ no koraa wo wandi so. Na wo na hyɛ atɛ. Ɔkɔtena ase. Ba tie ɛno koraa po koraa no wakɔ akɔfa issue bi aba. Wakɔfa issue de aba. Yɛn hemfo nom. Position ekura meba meba. Position ekura nananom no. Ɔmo they don't value ɔmo positions. Ɛno deɛ me ne ɔyɛ adwene. Tumi ekura ɔmo no ɔmo ɔmo nvalue. Ɔbɛba no na wasɔre kɔ ofie. Ɛno ano no tiawa. Ɔbɛba no na wasɔre kɔ ofie. Ɛnna me ne ɔyɛ adwene. Tie tie sɛ ɔyɛ hye a ɔyɛ hye wɔ ne buom. Wo nso so woyɛ hye wɔ wo buom. Yes. Yɛwɔ tre ɛnora na meka yɛwɔ tre pillars ɛna ebu Ghana nyinaa yɛwɔ traditional leader yɛwɔ the faith leaders and then yɛwɔ politicians na sɛ wo traditional leader a politician bɛkɔ aba aba abɛto wo na wo mmom bɛyɛ yɛwura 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 ɛnyɛ nea ɔpɛ na ɔde bɛyɛ wo ɔbaa yei wakyɛ Wokɔ wo fie, wobisa sɛ, na ɔpanin no ɔwɛn? Ɛso time a mode baeɛ no, no ara na modi so no. Ɔkɔ. Ɔkɔ ne baabi. Sɛbi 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 kafra kyew yɛmfa wei koraa nyɛ mfatoho. Nti yɛbɛtumi abɔ dwa na ɔkyehene abɛtena ase atena hɔ ara dɔnhwere bɛɛ sɛ mmiɛnsa na ɔpanyini mmaeɛ na ɔda so te hɔ. Na ɔpanin baeɛ na ɔkyehene te hɔ a, na ɔka kyerɛ kɔka kyerɛ ɔkyehene sɛ ɔnsɔre. Ɛnkɔ so. Ɔma piano. Ntumi nsi. Asa na ɔmo sa nom ani ada ne no. Nti ɔsɛ nananom binom nso no, ɔmo de obuo, ɔmo de obuo ma ɔmo ho. Ɛno deɛ, nɔkorɛ na na aka. Woyɛ nana na wo ho a, obiara deɛ ɔpɛ na ɔde bɛyɛ wo. Ɛndeɛ saa, ɔno kaa wɔbɛsere nti, ɔbɛda asɔre akɔ. Sɛgya wɔbɛsɔre wɔ kakra kakra. Maame na mo ase yɛ brɛ ne kɔ. Na yɛn to aso. Na din saa yɛn kɔ. O sɛ. Yɛn kɔ din saa. Adɛn? Adɛn? Nsɔre so saa. Ɛna sɛ wakasa bebree tam no nso kɔ anaa wowɔ nkɔmmɔ foforɔ bi wɔ hɔ? Nkɔmmɔ bi ani hɔ bio. Daabi nkɔmmɔ bi ani hɔ bio. Biribiara yɛ okay. Biribiara everything okay. Are you feeling okay? I'm very perfect. Eh, you sure? Strong. You sure? And hearty. Ah. Anaa visite Jubilee ansa na aba. Jubilee ni hefa? Jubilee hospital ankɔ hɔ. Me okay, I'm very You're okay. fine. Mm. Oh, okay. Nti nso yɛ di nkɔmɔ na wie. Eh, kɔbɔ nine nti ɛwɔ sɛ yɛkɔgye nkratoɔ na gya yɛbɛtoa so. Okay. Adɛn? Dabi. Oh, bibi wɔ ha mo. Bibi ɛni ɔde adeɛ yɛnkɔ. Yɛnkɔ adwen. Yɛnkɔ. Nua bɛrima. Oh, ba bibi wɔ hɔ a mobɛtumi aka kyerɛ me. Oh, bibi ɛni asɛm ɔnkɔ. Oh, okay. Okay. Sɛ info no so akenkan bi. Info deɛ hia. Info no nsa nka bi. Adwen woyɛ saa na ɔde asɛm yɛ aba. Info bɛn a. Saa. Ah, ɛna yɛ adwen ɔnkɔbɔ jingle no. Ɔnyɛ nyɛ nkɔ. Wowie a ne yɛde info no ama. Oh, like I'm serious. Info bi wɔ baabi. Saa. Eh. Ah, o maame wafrɛ no anɔpɛ yi. Me maame. Ɔmo yɛ me frɛ ne nnora. Saa. Oh, okay. Si biribi ayɛ okay. Me frɛ ne nnora na sɛdeɛ mo nso mo keka yi na ɔno nso tete saa. Obi amfa ahwee mmerɛ no. Saa. Eh. Sɛ mo si yɛ yi na di. Mo si yɛ yi na di. Neɛ nenam social media no no. Social media neɛ saake nipa. Obi amfa krataa mmerɛ no. Oh, okay. Enti no ɔyɛ dɛn ka sɛ yɛ yi na di. Ɔno deɛ ɔyɛ n'adwuma. Sɛ officially obi de krataa de brɛ no sɛ kɔ fie a, ɔbɛkɔ fie. Oh, okay. Ɛyɛ ɔmampanin na appointee no. Ɔmampanin korɔ no ara kyerɛ sɛ ɛyɛ w'adwuma no meda ase fa si ha. Wo obi mmɛtoa so a, Ghana yɛ ne dea, ɔno nko ara ne dea. A ɔbɛka sɛ yɛagye afiri ne nsam nti no, ewiase nsɛe. Ɔbɛsu ara ma ne dabi ɛnsi. Sɛbe ɔtwe nhu adukurom no ɔda o. Yeah. Obi amfa krataa mmrɛ no officially. Ɛnenam social media sɛdeɛ mo nso moka yi. But so yɛ di kan yɛtumi frɛ no ansa. O sɛ. Ebi wɔ yɛtumi frɛ o. Obi amfrɛ no. Saa. Obi amfrɛ no. Ei. Nti ɔno nso tete bi sɛdeɛ mo nso mo teteɛ yi. Saa, letter no wahu. Ɛna meka sɛ, sɛdeɛ mo moahunu a, eh, mahu sɛ station bi akrɔpe krɔpe koraa twerɛtwerɛ headline bi with ne picture. Officially obi amfa ahwe mmerɛ no. Sesie a me ne wo kasa yi na ebia officially ne nsa ka biribi deɛ a, mennim. Oh, okay. So ate aseɛ? Okay. Aha. Yɛnyi nipa di nso wɔ social media. Sɛ nyɛ social media na yɛfaa no adwuma mu. Ah, dabi. Wo tete ha yi ara Eh, ne yɛakɔtwerɛ ato ahenkan page sɛ yɛafa yɛ ahen ayi ɛyɛ adwempa. Mm. Na wo kora mpo kora Eh, yɛnka sɛ ahenkan. da ahenkan no page no deɛ ɛyɛ na ɛyɛ authentic o. Ei. Ɛyɛ authentic a woyɛ de biribi ama wo. Eh, wofa maa me but. Eh, ɛda sɛ sɛ woka It's a sɛ bi da. ɛda obi Tie, page so deɛ wɔ- na ɛda ahenkan page Nea so. Eh. meka nea meka mu mu nya nteaseɛ. Mmara mu. So ayɛ aseɛ. Mhm. Wo na wofaa m'adwuma mu. Yɛfa obi adwuma mu a mo ha nyinaa sɛ obi a appointment letters. Anaa wonni bi. Yeah, me obi. Enti sɛ mɛ terminate wo appointment a, ɛnyɛ social media na mekɔ terminate no. I have to come to you straight na me terminate no. So ayɛ aseɛ. Me ara na me appointee wo. Oh, okay. Enti me sɛ yɛwɔ adwuma mentumi ntoa so biom a, it's not a crime. Ɛna sɛdeɛ mekaeɛ no, sɛ ɛyɛ dɛn ara sɛ nka ɔtenaa so koraa mpo koraa kɔsi a, ɛyɛ den ara sɛ wɔn time bɛso. Yeah, time bɛso ama Aha. wakɔ. Mm. But what I am saying is that we have to, you know, follow the due process and do the proper thing. Yɛnyi obi adi social media But so. pɛ copy copy na ɔmo copy yɛ no, ɔmo an state okay. Ɔmo ɔmo si ɔmo de bi akɔmɛ ma wɔ nkorɔfoɔ bi. Nea woka nea meka yi ɛba bɛsi Mate aseɛ. Okay ti. Copy deɛ ɔmo akɔpe. Yɛatwerɛ akɔpe bi akɔma vice president, ɛyi chief of staff, ɛhwan hwan ɛhwan hwan. Good. Mba ase a. But ɔno no. Personal no. A yɛsi Nipa yɛyi no a n'adi no. yɛyi Personal person. Ɔno no a ɔsi yɛyi n'adi no, ebi mmɛkaa ne nsa. Nsa. Obiara nso mfrɛɛ no. Anaa me nkɔmɔ no mo nte aseɛ? Yɛate aseɛ, yɛate aseɛ. Obiara mfrɛ no deɛ ɛne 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 emu ɔre emu That is ɔrɛm. it. And ɛyɛ very bad how a yɛbu ɔman Ghana this time. Awerɛho o. Ɛkwan a yɛbu ɔman Ghana seesei no, ɛyɛ awerɛho. Sɛ yɛtumi yi obi adi social media so na ɔno ankasa na ɔde ne ho koraa no yɛmfrɛ Ɔnya ne nteeɛ. nka hwee nkyerɛ no. Wohu sɛ ɛyɛ awerɛho. Ebi nso a na eliki yɛ. Eliki ɛsosɔ ɛto asosɔ yɛ. Maame na mo aseɛ. Yate. Nipa ne to sosɔ. Ɔtwe ho adu kuro mu no. Na ɔda. Yate. Mom yɛn nan yɛn ho mmra. Woahu sɛdeɛ polisini aduro mbu sɛ ba mesa ama ma ahoɔden. Refuse to grow ɛne ahoɔfɛ nso abɛka ho. Ahoɔden immune system a Onyankopɔn de awura nipadua no mu sɛ mmɔ yɛn ho ban no, ɛna sɛ wonom mbu sɛ ba mesa ɛpagya immune system no abere biara yɛ a yareɛ ntumi wo. Sesei deɛ, amanfoɔ dodoɔ no ara na adi mbu sɛ ba mesa duro no ho adanseɛ sɛ nyarewa ahoroɔ a nnipa ɛnnyina a ɛtumi ba ne so ɛne nyarewa akɛseɛ nkaeɛ a wote ne din ne ho ka na ɔyɛ mu ahye wo nyina no, ɛbɔ yɛn ho ban firi ho. Ɛna wɔn mpo a wɔn wɔ nyarewa no dada na wɔn nom dɔkta nnuro no, ɛnom mbu sɛ ba mesa no a, ɛma wɔn ahoɔden pintinn, yɛ a wɔn nte mpo sɛ yareɛ ɛhyɛ wɔn ho. Mbu sɛ ba mesa ɛwɔ Kanshi ɛne ɔman mu baabiara a yɛtɔn nnuro. Atufoɔ mfrɛ 0246 20 84 96. Imbus Herbal Mixture, Polisi ni no aduro no. Nkratoɔ yi, FDA asan aseɛ. Convention, convention, convention. King of Grace Chapel, Akemasene, Ghana presents 5 days Easter Convention 2024. Ɛwɔ Akemanso. Atifi asɛm ne sɛ, na wɔn nyinaa teɛ mu kaa sɛ, fa wei kɔ na gyaa Barnabas ma yɛn. Ɛwɔ Luke 23 verse 18b. Program mu bɛkɔ so Akyemmanso Lolly Park hɔ a. Yɛbɛhyɛ aseɛ Wednesday 27th March kɔsi Sunday 31st March 2024. Yɛbɛyɛ anɔpa ɛne anwummere som. Wednesday na anwummere yɛbɛhyɛ aseɛ 6:30 na yɛapɔn 9:30 in the night. Saa ara nso na anɔpa som no Friday to Saturday ɛyɛ 8 a.m. to 12 noon. Anwummere bia. Program no bɛkɔ so, na akasafo a wɔbɛkasa wɔ dwumadie no ase, Elder Emmanuel Acheampong, Elder Kofi Amoako, Rev. Emmanuel Asante, Rev. Richard Darko, Rev. Kwaku Nkrumah Africas, Rev. Kwame Ofoli, Rev. Michael Takyi, Nana Appiah Asante, Director, Vision Vocational Institute. Special guest yɛ Rev. Jonathan Fosu Kofolidua, Prophetess Mary Nkansah, ɛna host Apostle Frank Kwasi Nkansah, ɔno na ɛyɛ founder and leader. Bra na bɛhwɛ Yesu Kristo owusɔreɛ tumi a ɛwɔ ne mu. Adom ee! Ɔbɛhwɛ yɛn so. Abena, yɛ no ntɛm yɛnkɔ ɛ! Ɛwɔ sɛ mekɔpɛ aduro nom o. Menante kakra a na mabrɛ. Awɔ ate agu me so. Me nso mente apɔ o. Mayɛ hodwoo. M'apɔ so tutu me. M'akyi nkasɛɛ yɛ me ya. Me ntini mu retwetwe me ankasa. Ibo ee, Ibo ee, Ibo ee. Ah, na awafo adɛn mo mo nso ɛnɛ? Wo nkyɛn koraa na yɛbɛyɛ o. Yɛnte apɔ, na anwom yi ɛ? M'ani agye. Naa Herbalfoɔ yi a wɔyɛ Naa Herbal Mix ne Naa Fever Mix no, wɔn de adu foforɔ bi aba dwa so a yɛfrɛ no Naa Ibo Mix. Ɛyɛ for general well-being. Ɛno na asam yareɛ yi o. Ama seesei a metumi adwumaden. Naa Ibo Mix no, ɛyɛ ma obi a ɔntumi nna anaasɛ ne honam yɛ no mmerɛ. Ɛtumi ahotutuo. Wonom a kenkan. Wate ase, wo na wokorɔ no. Na yɛnom atuo yi a yɛntumi ne din nso ɛ? Ɛno na mobɛhia Naa Herbal Powder. Ɛbɛsiesie mo nipadua no, ahoɔden bɛba, na aduane bɛyɛ mo dɛ ama moate bi adi. Naa Herbal Powder. Na yɛbɛnya bi wɔ he? Ɛnyɛ na wɔ pharmacies, herbal ne over the counter shops dodoɔ a Naa Herbal Ventures. Frɛ 0244 774 206. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Asaase wura bɛɛma nie. Wo gya fa me dwuma no ayɛ doo. Pepease ampadu gyaegyae ɔnyɛ mmerɛ da. Hyɛ ma no salute oo salute. Da bia ɔde ade pa foforɔ na ɛba dwaman so. Gasɛm super plus ɛyɛ latest. Osuo aboroboɔ nsuro nsuo nsuro awia. Wo deɛ hwɛ pae ara ma nkosiesie tower no. Ei wontumi ntaake ɛyɛ Gasɛm super plus. Cement from Pepease Ampedu ɛyɛ waterproof mu waterproof. Na ɔde super cool cement baa town mpo na ɛte mo sɛn. Contractors ani gyee ho. Yɛnim 42.5 R super strong cement no nso dada. Iron rods apapa, nails apapa, size biara. Marine board a ɛyɛ strong agye Pepease Ampedu. Ɔwɔ roofing sheets a aba soɔ no. Aluzinc, galvanized, aluminium, IBR, IDT ɛne n'accessories. Ɛhɔ a wobɛnya wo binding wire, wire mesh, headpan, felt, pickaxe, shovel no flat, round, loading. Wɔ blocks machine a ɛtwa blocks bidim, solid and hollow, 5 inches ɛne 6 inches. San supply sand, stones, quarry dust ɛne nea yɛde filling nyinaa. Pepease Ampedu so na ne nneɛma boɔ da fam. San so wɔ cars a wotɔ nneɛma dodoɔ a ɛde kɔ gyaw. Ɔdan Pepease Ampedu wɔ Aboabo Road near Akim State Junction. Jubilee Hospital side hɔ nso ɔwɔ hɔ. San so wɔ Ɔdan New Market opposite hɔ. Akyem Swedro Road opposite Apianin Junction. Ɛna Akyease nso ɔwɔ Ahwene ase. Frɛ no on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pepease Ampedu Enterprise anaa Adansifoɔ secret provider. One day, one day, one day, one day, no be 2 days. One day, one day, only one day. One day, one day, one day, one day, one day, one day, no be 3 days. One day, one day. Ghana adehyie ɔboɔba ɔfɔre amanfo ɛma mo akye ɛde ba Ahenkan 93.3 FM. Ok, yɛda ase bebree sɛ watwɛn ame akɔto nkra aba maakye no dwumadie no din. Yɛtoa so no, afei nkɔmmɔ a yɛatable no down no, yɛahwɛ adi ne nyinaa mu nkɔmmɔ de ama wo. Unemployed trained teachers ɛna wɔn kyerɛ sɛ wɔn pɛ adwuma deɛ firi Ghana Education Service ɛhɔ nom. Anɔpa yi yɛn nsa ka wɔn, ɛno wɔbɛkɔ akɔbɔ nkɔmmɔ. Ɛno akyi nso yɛbɛkɔ akɔbɔ nkɔmmɔ de afa MOMAC agent. Wei no yɛ mobile money operators wɔn nkabɔ mu kuo, ɛna wɔn calling on Ghana Revenue Authority sɛ double taxation bi ɛrekɔ so wɔ mobile money wɔn nnwumadi a wɔn redi, especially agentfoɔ no hɔ. Yɛbɛhwɛ na yɛakɔdi hɔ nom nkɔmmɔ de ama wo. Teacher unions ɛna declare nationwide strike, nti bi na wɔka sɛ yɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛnyɛ adeɛ nnɛ wɔn ɛrekɔ akɔkyerɛ adeɛ. Yɛakyire ha yɛ sukuu wɔ hɔ, nti momma yɛn nkurɔfoɔ de bi nkɔnkɔɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no wɔ sukuu mu hɔ anaasɛ ɔmo ni sukuu mu hɔ. Ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo koraa already ɛsɛ ɔmo yɛ sports, nti nyɛ adeɛ a wɔn ɛɛba. Ɛno akyi nso no, ɛbere bɛ mu a Asɛm wei koraa deɛ, sɛ me a madi kan koraa ka ho asɛm dada. PRO maka ho asɛm dada, nti no there is no need for us to go talking about it anymore. Anyways, nti these are some of the issues a yɛde ato pono so. Ɛbere bɛ mu a yɛbɛbɔ apini mpanimfoɔ na yɛne wɔn adi mu nkɔmmɔ. Alright, nti yɛnkɔ sisi ya na afei yɛne secretary ɛde ɛma Coalition of Unemployed Trained Teachers, yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Vuduga Solomon ɛwɔ ahoma no so. Solo, wote me nka nka no fam so ni maakye biribi abɔkɔ deɛ. Unemployed Trained Teachers Association no awɔ hɔ nom for how long? On behalf of the membership of Unemployed Trained Teachers, I wish to thank you and your management for giving us the opportunity. I acknowledge our membership as well. It is not an any association, a group. A group. Ah, ɔmo a we college, colleges of education in 2022. Ɔmo na ɔmo aka ɔmo ho abom because aban ɛnfa wɔn adwuma ayɛ. Ɛno na yɛaka yɛn ho abom sɛ aban bɛti yɛn ka afa yɛn adwuma. Alright, nti na pɛ sɛ muhu sɛ how long na mawɔ hɔ nom a yɛmfa mo adwuma mu yi? Yɛwie yɛ 2022, ɛna yɛ service no, yɛwie national service last year. Yes, last year. So from last year up to now that yɛmfa yɛ adwuma ayɛ. Ɛyɛ sɛ mo deɛ no yɛ mo a moakɔ university akɔ akɔsua education no, saa ne teɛ? Dabi, yɛ deɛ no yɛ yɛ a yɛakɔ training college. Training college, oh, okay. Yes, yes. Colleges of education. Colleges of training education, okay. Yes, institution a ɛproduce teacherfoɔ ɛma Ghana Education Service. Ɛna for from 2022 na kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ almost 2 years nie no ma wɔ fie. Yes, from 2022. One say college initially was 3 years. Wowie a, national service nka ho na aban afa wo adwuma direct. Ba 2018 ɛna wɔde standard based curriculum baayɛ ɛba basic schools no. Ɛno na ɛma wɔn asa change system no wɔ colleges of education. Nti sisi a bɛyɛ 4 years. Reform no ayɛ 4 years agreement, nti 4 years na yɛyɛ kɔɔyɛ, ɛna yɛn na yɛyɛ the first batch a ɛwie B.Ed degree program a aban de ba for colleges of education. Oh, okay. Na wadarom a moatumi aka mo ho abɔ mu asisi adeɛ, moyɛ group no, moatumi ne mpanimfoɔ abɔ nkɔmmɔ abisa wɔ mo why a financial clearance ɛmaayɛ ɛma yɛmfa mo adwuma mu? Meda ase. Yɛayɛ biaa kwan bi a ɛwɔ sɛ yɛfa so sɛ yɛbɛte ɔmo nka no, yɛayɛ. Yɛatwerɛ first, yɛyɛ press release bi sɛne ɛbɛyɛ a ɔmo attention bɛba ba. Yɛante biribi amfiri ɔmo hɔ, ɛna yɛasan twerɛ ɛkɔma Director General of Education, ɛne ɛcopy kɔma Minister for Education. Ɔma reply, ɔma ama yɛ mmuayɛ, ɛna yɛsan ɛtwerɛ follow up letter ɛkɔma wɔn mo. Still a yɛante biribi amfiri ɔmo hɔ. Ɛno nti na yɛde press release no ɛbaayɛ, the second press release on the 15th of March 2024. Na mode release no nso baeɛ no, monya receive any reaction biara from mpanimfoɔ? Dabi, yɛ receive any reaction biara. Okay, nti what do you intend doing after sɛ mode release no aba no? Mopɛ sɛ moyɛ media engagement ya, believing sɛ mpanimfoɔ bɛte, anaa after this one no, you have a special thing bi a you would want to do to draw the attention of the those in authority to do something about it? Thank you very much. It's a process, and we plans are far advanced to the terminal, where at each stage, yɛbɛ, we will effectively execute all steps. And the way, yeah, with the sense, aban ana Ministry of Education and Director General of Education a ɔmbɛ ɛma yɛ mmuayɛ anaa yɛbɛti biribi firi ɔmo hɔ. But if this fails, we have another step to take. Okay, mo membership no bɛyɛ sɛn? Yɛyɛ about 16,000. 15,000. 16 1600. 16,000. I see. Yes. Across the country. Across the country. We have 46 colleges of education. And one said the new reform no baeɛ no, ɛma courses bebree, nti ɛma enrollment to colleges of education nso sa bɛyɛ more. Nti ɛyɛ batch no yɛdɔɔso yie paa. Wahu? Me nua, yɛbrɛɛyɛ because new course yɛbaeɛ, it was confrontational. Yɛ courses no bi wobɛ face challenges na adeadeɛ because yɛyɛ te sɛ instrumental ɛyi guinea pigs a yɛde yɛ ɛyɛ experiment and as well training us. Nti yɛfa yɛfa nneɛma bebree mu, ɛna COVID no nso san baayɛ. Nti yɛbɛwie college 4 years koraa no, wo sisi a ɛkɔ bɛyɛ 5 years ansa na yɛtumi twerɛ yɛ final exams in 2022 October. Ɛna yɛwieɛ yɛwieɛ no, yɛasan tena fie saa ansa na mo bɛ post yɛ ma national service. Within the national service akɔmu deɛ, yɛni sika ba wɔn si tete na wɔn sɛ ɔsisei no, ansa na ɔbɛyɛ professional teacher no, ɛwɔ sɛ wotumi twerɛ after college. Wowie biribiara koraa no, ɛwɔ sɛ wosan twerɛ licentiate examination. Nti yɛsan twerɛ this licentiate examination a, licentiate examination no, ɛno deɛ university foɔ no nso ka ho bi. Nti yɛyɛ about 20,181 ɛna ɛtwerɛeɛ ba ɛɛ ɛ some percentage ɛna ɛpass yɛ 46.3. Yeah, I stand to be corrected, but I will check the figures again. But about 47 failed and 52.8 or 52.6 pass. Sɛ I believe sɛ mo de aban ne nne mo saa allowance a na ɛwɔ sɛ yɛde mo ma mo no, yɛne mo ka bi ɔn. Daabi. Ɛno nso so yɛ asɛm foforɔ. Nea ehi neɛ ɛno nso ka ho bi yɛ sɛ aban ntumi fa yɛ adwuma ntɛmtɛm, ɛne sɛ yɛwɔ school ne nyinaa no soso no, with this youth population koraa na aban san feedi yɛ, ɛma yɛ allowance, which we are appreciative of. We commend aban on doing in doing that, with the sense sɛ yɛba system no mu a, yɛbɛsa yɛbɛyɛ hot cake a yɛ koraa no yɛntena fie a, even koraa we were thinking sɛ aban koraa na ɔmma kwan sɛ yɛntena fie da koro koraa, because investment a aban ayɛ no a across the Ghanaian taxpayer is very huge. We are talking about, if we have 46 colleges of education and you have average population of 350, if you multiply by 45, 40, if you multiply by 46, we are having about 16,100 population a aban ɛtumi feeding nkurɔfoɔ wei ne nyinaa. Still a yɛwɔ yɛ juniors wɔ hɔ a, trainees wɔ hɔ, wɔn nsa ɛkɔ the same process mu. Nti aban is making a huge investment there where we shouldn't even waste a day without serving aban or doing anything to help the country. Okay, nti what we will do is we will keep fighting and keep yeah, hopes alive, believing sɛ something positive will come out. Biribi ani a yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio. Meda ase, meda ase. Yɛsi yɛhwɛ anim sɛ mɛfa kwan kɔnya wei so ɛka kyerɛ amansan ne nyinaa ne wɔn a wɔka bi a ɛwɔ mu no sɛ ɔyɛ nyinaa yɛn mboa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛ mfaso bɛba yɛ so ma ɔman no. Aban nso so no, ɔyɛ bɔ mmɔden a sɛnea ɛteɛ biara ɛfa yɛ adwuma sɛ, because we are hungry, yɛabɛyɛ liability ɛma yɛ parents. Biribiara nkɔ wo apply ma private schools no so a, ɔmo nim sɛ aban bɛfa wo anim anim yɛ, nti ɔmo mfa yɛ ɛma yɛ fo a yɛbrɛ. Nti yɛsrɛ ɔmo yɛ biribi ma yɛ. Yate, Solo, yɛda ase papaapa anɔpa yi. Mpɛ meda ase. All right, so Vuduga Solomon ɛyɛ secretary, Coalition of Unemployed Trained Teachers, ɛne ɛne ɔm kɔbɔ nkɔmmɔ no. Ɛnyɛ awerɛhosɛm sɛ tikyafoɔ akɔgye nteteɛ na ɔmo aka ɔmo ho abɔ mu frɛ ɔmo ho Unemployed Trained Teachers. Papa yi wabie prɛkofuo a ɛne wɔtɔn prɛko no, ɔtɔn prɛko no saa, nti dodoɔ bi a apɛ biara no, wokɔ ne hɔ a, wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Sɛ wopɛ prɛko no baako, mmienu, mmiɛnsa, nan kɔ a kɔkɔpem 20, wokɔ hɔ nom a, wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Mepakyɛ, wobɛfrɛ no wɔ 0244 87 87 63, 0244 87 87 63. Frɛ saa nɔmba yi na ɔntumi mmoa wo. Wofrɛ saa nɔmba yi a, ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛboa wo. Nti ebia wopɛ prɛko no baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan dodoɔ na wopɛ de akɔdi wo dwuma. Ɔno ara ne nyɛn no. Wama no aduane adi ama wɔn ayɛ tukutukutukutuku kama. 0244878763. Yɛmfrɛ saa namba no na yɛne mo nkɔmmɔ. Yɛkɔ ahoma no so. So from one teacher group to the other. Yɛne Owura Frank Gyakyi. Ɔno ne yɛ communications director de ma Coalition of Concerned Teachers Association. Ɔmo deɛ, Nyame a wɔn adom ama yɛafa wɔn adwuma mu. Nanso sɛ ɔmo sɛ ɔmo wɔ asɛm ka. Ɛgya Frank, wote yɛn nka nka ne fam so ni maakye. Na biribi abɔkɔɔ. Yɛde Awurade ase. Mo nso mo ka atikyafoɔ nka mu kuo a ɛte atua no ho ɛnɛ. Wadaro ma asɛm no ne dua si di ankasa ankasa yɛ dɛn? Yɛbɛtua atiefoɔ anɔpa yi na yɛaba obi bi ase kaka akyerɛkyerɛfoɔ, Coalition of Concerned Teachers mma ne GNAT ne NAGRATfoɔ nyinaa. Nea meka to ase ne sɛ yɛ declare strike asap ɛnora, nti teacher ni biara no a ɔwɔ pre-tertiary no, ɛni sɛ wokɔ adwuma nnɛ na yɛn nyinaa yɛ press home our demands, na I think sɛ ɛna ɛbɛma aban no atumi atie yɛ. Ɛnua, wobisaa me a, ɛna yɛyɛ press conference, ɛyɛ the free tertiary teacher unions no, na yɛde nsɛm baako anaa ɛnan bi ɛna to dwa. Na ebi kan yɛfa yɛn collective bargaining agreement a ɛwu last year 2023, na ɔsɛ nka by August na ɔsɛ nka yɛtumi review ne ayɛ foforɔ, nanso ɛyɛ ade a ɛne aban atwe ho daawere abɛsi nnɛ, wɔntumi mmie kwan ma yɛn complete saa negotiations no on the collective bargaining agreement no. Nti yɛma ultimatum sɛ by 29 February na sɛ yɛnte hwee a, we are going to advise ourselves. Nneɛma bebree na ɛkɔ saa adeɛ no mu. Yɛn nuanom atikyafoɔ a wɔkyerɛ adeɛ wɔ nkuraase pii a ebi kura nsuo ansa na wɔakɔ akɔkyerɛ adeɛ, ebinom koraa kanea bi a ɛni hɔ, internet connectivity ebi ni hɔ ne adeɛ. Yɛde proposal to aban anim sɛ yɛma wɔn allowance, because yɛn nyinaa wie college anaa university na sɛ wode me abɛ Kumase, wode wei akɔ Nka na wode obi nso akɔto Bontefuo akura bi ase no hɔ a, I think sɛ yɛde private saa nipa no ɔnneɛma bebree mu, nti ɛho bɛhia sɛ wɔn nso yɛma wɔn allowance bi. Ne nyinaa ka saa negotiations a yɛbɛyɛ ɛne other allowances bi a yɛrehwɛ anim sɛ nka aban bie negotiations na nka ebi nyinaa kɔ a ɔdrag ne fi. Nti ɛno ne yɛ adeɛ baako. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ yɛfrɛ bi scheme of service. Wokɔ aban adwuma ahodoɔ bebree mu a, ɛkwan a institution no fa so di ne dwuma, nneɛma a ɛspecify ne qualification, ne duties, ne competences, ne skills ne experiences nyinaa in the profession no, wobɛhu no wɔ scheme of service no mu. But woba Ghana Education Service a, yɛni scheme of service no bi, nti adeɛ bi a ɛbɛto yɛ biara no, wɔreka ho asɛm a ana it is not backed by law. Nti bo nso aban no de ne tumi na ɔde abu afa yɛ so. Ɛno nso yɛ adeɛ a for about 2 years now no, yɛakɔpɛ mpanyinfoɔ a wɔn anim deɛ na wɔn atena ase a yɛayɛ scheme of service no bi a aka sɛ aban de hwɛ mu na yɛ negotiate na ɛno nso no abɛyɛ mmara ma yɛde adi so adi adwuma no. Ɛno nso aban no ɛɛdrag ne feet ɛwɔ so. Ɛtɔ so mmiɛnsa, last month ne last 2 months, January, yɛte hɔ na yɛkaa sɛ yɛtee sɛ special prosecutor wa ɔde wafreeze atikyafoɔ bi akatua a ɔmo nsa nka ɔmo sika. Yɛba abɔnten bɛkasaeɛ ɛma ɔrelease bi, ɛkaa bi a ɛno nso up to now ɔmo da so a yɛntua ɔmo ka. Na wɔn mpo a yɛ release wɔn no nso no, January salary no a wɔn freeze yɛ no nyɛ adeɛ a wɔn nsa aka. They were paid only um, February, January wɔn nsa nkaeɛ. Obi nso sɛ January, February nyinaa ne nsa nkaeɛ. So it's, it's unlikely sɛ even koraa this month koraa no ne nsa bɛka n'akatua for eh, afe a ɛsii mu no. We feel sɛ it's unlawful sɛ wobɛ freeze obi akatua ɛwɔ berɛ a nipa korɔ no a wo freeze no akatua no koraa no ɔnyɛ aware ne offence. Adeɛ pɔtee a wogyina so a ɛno nti no wo so wontua no ka no, I think sɛ nipa korɔ no ɛwɔ sɛ wobɔ no amaneɛ sɛ adeɛ wei ne wei ne wei na wayɛ nti no w'akatua yɛmfa mma wo, yɛyɛ investigation bi yɛwie a yɛde bɛma wo. Ɛnyɛ adeɛ a special prosecutor watumi ayɛ mu biara. Esiane sɛ ɔfiri sɛ wanya tumi kakra nti no ɛna ɔde hunahuna akyerɛkyerɛfoɔ and we feel sɛ it's unfair nti yɛbaa abɔnten bɛmaa no 2 weeks sɛ bosome no last month bɛso na ɔmo mfa saa akyerɛkyerɛfoɔ sika ma ɔmo a, ɛno nso yɛne ɔmo wɔ biribi ka. Yɛwura mu abɛsi nnɛ, special prosecutor nkaa ho hwee. Akatua no nso a ɔmo mfa ma akyerɛkyerɛfoɔ no. Adeɛ baako a yɛsan kasa faa ho yɛ laptops a teacherfoɔ atua sika a for the past 4 years, especially teacherfoɔ a ɛwɔ primary schools no nsa nka wɔn laptops. Abɛyɛ adeɛ kɛse a ɛtwitwiri yɛ kɔn mu a anaa ɛsensɛn yɛ kɔn mu a yɛyɛ ho hwee nyɛ yie. Yɛne Ghana Education Service akɔ akɔsi nkonnwa afa ho several times. Da biara wokɔ a ne yɛ yɛasɛte no, yɛde road map aba, oh, next month yɛbɛ akɔtua wei, next month yɛbɛ distribute wei, saa nso nyɛ adeɛ a wɔn di so. Yɛkasa fa timetable a yɛayɛ yɛne Ghana Education Service anegotiate ɛfa yɛn koraa no da a wɔbɛkɔ school, da a wɔbɛbie school, yɛanegotiate. Wɔ hɔ a na GES asesa no, ɔsesa nso a wɔyɛ amaneɛ. Wɔ hɔ a na wɔasesa no, wobɛhu sɛ awofoɔ no wɔn ani ayɛ ntantanta. But timetable deɛ ɔde bɛto hɔ nom a, ɛwɔ sɛ yɛ adeɛ a obiara bɛtumi ahwɛ so na ɔde aplan for ne activities a ɔyɛ. Nti sɛ meyɛ parent a mepɛ sɛ me ba bɛkɔ school next month a, meboa me ho. Sɛ ɔbɛkɔ no da sei a, meboa me ho. Na wei deɛ wɔ hɔ nom a na GES asesa no, wɔ hɔ nom a na wɔde akɔyɛ no sei, me feel sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛtwa yie. Saa nneɛma wei na ɛnora yɛ press conference na yɛde to general public n'anim ne aban anim sɛ anim anim yɛ yɛn nhwɛ na wɔde ho dwuma ansa na yɛbɛkɔ classrooms a yɛakɔ. Okay, na moanya ne nteɛ nso sɛ Fair Wages and Salaries Commission kyerɛ sɛ ɔmo srɛ mo, monsan mmra na monni nkɔmmɔ na monnyae strike no, sane sɛ moka sɛ obi mmra mmɛyɛ nyinaa yɛnni nkɔmmɔ na wo a wo sɛ bra me yɛnni nkɔmmɔ no, mosan ebu mmara so a ɛyɛ a ne ha adwen kakra. Moate sɛ wɔn ato nkra de ama mo sɛ monnyae nea moyɛ na monsan mmra round table ne ho for discussions? Nti ɛberɛ bɛn na ɔto nsa frɛ sɛ mmra round table no for discussion? Ɛna mmara bɛn na obi nso abu? Because I'm not sure sɛ yɛsɔre yɛ a na yɛkaa sɛ yɛkɔ strike. Yɛaserve notice. Ne yɛabu fu wɔ mu koraa nso no sɛ yɛserve notice ma ministry no, minister no koraa respond to yɛ letter no. Yɛatwerɛ krataa akoma no asa akɔkae no sɛ nneɛma wei ne wei na ɛha yɛn a yɛatu ho anammɔn a ɛnkɔ yɛabɛka yɛde abɛbɔ amanneɛ biom. Letter no koraa wɔn acknowledge mpo ɛna waka biribi akyerɛ yɛn. Nti ɛkyerɛ sɛ ɔmmu yɛn mpo. Nti mmara bɛn na yɛabu so? Sɛ ɛno deɛ ɛyɛ presumption. Presumption sɛ sɛn? Sɛ ɔmmu mu no, you wouldn't know for sure why a ebi a o take saa decision ana? No, nti that is what yɛn nso yɛbɛyi nfɛ. You understand? Yɛde krataa brɛw a yɛkyerɛ wo sɛ yɛasɛ process wɔ yɛase. Yɛntena ase nkasa. Wɔamfi yɛn. Yɛde reminder asan abrɛ wo. Wɔamfi yɛn. Nti yɛne yɛbɛka ne sɛn? Sɛ wowɔ buo ma akyerɛkyerɛfoɔ a, ɛna yɛde krataa wei abrɛ wo a, ɛti nka wo bi nka bi mfa ho. Nti yɛhunu sɛ bu na ɔmu yɛn nti na wɔamfi yɛn no. Yɛyɛɛ press conference no awieɛ. N'anwummerɛ ɛna ehunu sɛ social media so ɔmo circulate krataa sɛ ɔmo afrɛ yɛ sɛ mmra meeting. Before the strike no, na hɔ na afrɛ yɛn? Before the strike, na Fair Wages so afrɛ yɛn? The last time I need kɔhyia wɔ Koforidua. a walk away baa mu no, since then mamfrɛ yɛ biom. And yɛatwerɛ krataa nso akɔma no sɛ, bra ne yɛntena ase, ama no ultimatum February 29th, ne nyinaa ɔma mfiri yɛn. Nti ɛbaa no sɛ na yɛkɔɔ yɛkɔɔ strike no deɛ a, moka kyerɛ yɛn sɛ moafrɛ yɛn sɛ yɛmmra round table for discussion. Nti me nua, obiara mmu mmara biara so. Ɔman no a yɛwɔ mu no, akɔdu mpɛnpɛnsoɔ a, sɛ wohia biribi anaasɛ adeɛ a ɛwɔ wo, wohwehwɛ na sɛ woankɔ strike, woanyɛ demonstration, woanteatea mu, woankeka mu a, aban no, n'aso asi, ɔnte. The only language they understand is what we have, you know, what we have done. I see. Ɛno nti na yɛ wɔn te aseɛ. Alright, nti wei wei no ɛyɛ indefinite anaa moama mo ho bere bi? Ɛberɛ a yɛde ama yɛn ho no sɛ until sɛ items nnan anaasɛ nnum yi a yɛreka ho asɛm no, aban no atumi afafere ne nyinaa no, we will continue to remain wɔ yɛ fie. The strike will continue unabated until sɛ these grievances no, aban no ahwɛ na wadi ho dwuma ansa na yɛbɛkɔ class no yɛakɔ. Mm, na sɛ wei nkaka kakra bi a ɛkɔtwerɛ exam saa kɔ ɛyɛ Easter break yi o, ɛnsɛe academic calendar. Ɛno deɛ sɛ mofrɛ aban mpaninfoɔ a na adaworoma moabisa wɔn. Ɛsiane sɛ sɛ onim sɛ yɛkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ na sɛ anammɔn bi a ɛbɛtu yɛbɛha system no a, mennye nni sɛ nka ɔbɛtena hɔ ma ayɛ nhwɛhaa ama yɛabɛdu baabi a yɛaduru yi ansa na wabɛka ho bi a waka ho biribi. Enti sɛ mofrɛ aban mpaninfoɔ a, na mode ato wɔn anim sɛ nhwɛhaa no a wɔyɛeɛ no nsunsuansoɔ aba no, wɔn resɔ mu sɛn? I see. Yɛwura ma yɛnna ase na yɛnhwɛ anim sɛ ebi efiri saa bere yi ara de kɔ mpanimfoɔ de wɔn ho bɛgye mu atu anammɔn ama yɛate asɛmpa. Biribi ani a yɛbɛsan aba wo nkyɛn. Alright. Yɛne ɔpanin Frank Gyakyi, ɔno ne yɛ Communications Director de ma Coalition of Concerned Teachers Association, yɛne no kɔɔtwe nkɔmmɔ. Nti kyerɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ nkabom kuo bɛyɛ sɛ mmiɛnsa kɔ nnan no, wɔn nyinaa agye atom sɛ aane, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛkɔ akɔkyerɛ adeɛ. Na wɔn tiri na ɛyɛ sɛ sisi a na me ne wo kasa yi no, sports rekɔ so. Kɛnte saa nka saa bere yi nka nkwadaa no, wɔbɛba abɛdi agorɔ wɔ mfuturo mu, asan ayɛ wɔn ho fi akɔ ama wɔn maame nom abirim wɔn. Adeɛ bɛkye, wɔbɛba, wɔbɛsan abɛdi agorɔ mfuturo mu. Tikyani biara nni hɔnom a ɔrekyerɛ wɔn adeɛ, ɔrema wɔn akwankyerɛ. Nti saa na ɛbɛyɛ ara kɔpem berɛ a eh, sɛ maame no na ɛbɛboro ne ba no ama no ayare o, sɛ akwadaa no ara na ɔbɛbrɛ na sukuu no ɔmma bio mu a, na nka akɔ so. But seesei a na wɔyɛ sports nti, eh, sports no atake over everything. Ɛyɛ dɛn a sɛ sports no nso bɛtwam o. Yɛnsrɛ mpanimfoɔ ɛna wɔn ntu anamɔn na Kunlun Ghana Limited ekura yɛn mu dendendendendenden a wɔkyerɛ sɛ eh, wɔde nnupa, mmarima deɛ, mmaa deɛ, obiara wɔn akyɛ, wɔn ankyɛ ansisi, wɔn akyɛ ama obiara nsa ka ne deɛ. Kunlun Ghana Limited ɛde Mister K ɔse be a real man. Adɛn ntia? Ebia na eh, yɛfrɛ biribi libido, w'atenka, ahu, nneɛma a ɛma wonya atenka ne eh, w'ani gye wɔ ayi mu no, ho deɛ no agyene. Wo deɛ no agyene. Ayɛ sɛ deɛ yɛde super glue aka no. Anɔpa yi ma wo nsa nka Mister Kill. Ɛbɛyi hwanihwani no nyinaa afiri hɔnom ama atenka no asan ate asi ne kwan mu ama wayɛ adwuma sɛ barima. Petere petere mɛkɔ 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 aa ɛkwan mu hɔ yɔɔ. Yɛfrɛ no premature ejaculation. Ɔmfa n'ani ɛden ɛmfa nkɔsi. Ne nyinaa woma wo nsa ka Mister Kill no bi a ɔbɛyi de afiri hɔnom de ama wo. Wo immune system no ayɛ mmerɛ. Yareɛ bi ɛkɔ wu a ɛbɛkra wo. Ɛbɛboa boosti no ama wo ama woanya ahoɔden. Wo kotodwe, wo sisi mu ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛmmerɛmmerɛ. Ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ ama woanya ahoɔden. Afei yɛwɔ Hunchun capsules. Hunchun capsules no dwuma a ɛdie nie, me dɔfo. Ebia woyɛ bɛrima woretie me. Wowɔ ɔhaw wɔ wo dwonsɔ ho. W'adwonsɔ twaa no. Ɔhaw bi reyɛ aba ho. Mmarima, yɛ prostate, ɛho hia paa. Firi saa bere yi ara kɔsi sɛ wobɛdi mfinhyia 40, mfa wo prostate nni agorɔ. Ma w'ani nkɔ ho. Ma wo nsa nka Hunchun capsules no bi. Ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Wo dwonsɔ, ɛmu apae ta! Ne w'ani agye, ɔwo nta papa. Ɛyɛ owuo na ɛnam kwan so reba no. Mepakyɛw, ma wo nsa nka Hunchun capsules no bi. Afei, Wo deɛ wotumi yɛ nea woyɛ biara but ɛba ntumi mfiri mu mma nam sɛ wo nkwammoa no wɔ fam, ahoɔden no wɔ fam, ne honhom wɔ fam. Ɛyɛ low sperm count. X and Y granules no bɛboa. Mmaa no a wɔkɔ afikyire wɔn bɛbu afa so abu afa so ama obi ahu sɛ aa bosome aso. Mpakyɛw saa menstrual disorders no nyinaa ɛbɛyi afiri hɔ a, ɛyɛ Araba Bazin tablet. Araba Bazin tablet. Ɛyi ne nyinaa afiri hɔ. Na afei King tablet no nso BP ɛyi ne nyinaa de afiri hɔ nom. Wopɛ dodoɔ atɔ a, Akyem Dan ha wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ LB Amoafo, Nana Twumasi, Ɔkyeni Ba Kennedy wɔ Green Pharmacy, Magda Koakye ase. Yɛkɔduruu ɛyɛ Asin Fosu nso deɛ a, mmeaeɛ mmienu, Francis Mensah ɛna afei Mama Doris, yɛnkɔ ne hɔ, yɛn nsa bɛka bi. Yɛrefrɛ Kunlun Ghana Limited wɔ 02 eh, 0545 0545 906669 eh, 5. Mesrɛ wo ma memfa no biom, 0545 906665. 0545 906 665 ɛna 0504 906 665, 0504 906 665. Yɛmfrɛ saa number yi ɛ na yɛne Kunlun Ghana Limited ntwetwe nkɔmmɔ. Agya Frimpong baeɛ a ɔnkuta wɔnkura, ɔkura ne nsam provision store, cosmetics, drinks ɛna afei nsuo. Ɛno akyi ɔde electrical shop nso de aba. Oh, ɛreboa nkorɔfoɔ paa. Electrical shop no sei no, wokɔ hɔ nom a, electrical cables, electrical bulbs, lamp holders, yɛwɔ ceiling fan, wall deɛ, ɛne ɛho regulators, brand bi a wopɛ, multi socket, yɛwɔ ropes, pots, pop lights, afei pliers no brand biara, fridge, Yɛwɔ fridge guide ɛne yɛwɔ TV guide. Course no yɛwɔ 3 pins ɛwɔ hɔ. Liberty lane no hɔ a wɔne Akoo Nana Aborosan na ɛdi animhwɛ. Wobɛkɔ no wɔbutu hɔ nom a na nneɛma no wɔatete so sɛɛ kama. Afei sɛ ɛyɛ provisions nso na wopɛ deɛ a, ɛfiri mackerel nom kɔsi cooking oil nom de kɔ ɛmo, local rice, perfume rice, cup mu deɛ, bag mu deɛ, ɛdeɛn mu deɛ, yɛn nyinaa yɛde yɛn ani rekyerɛ mu wɔ Mandarina Hotel aseɛ hɔ. Ɛhɔnom na yɛasɔ ogya kɔkɔɔ no a ɛredɛre buruburuburuburuburuburuburu. Yɛatu bi de akɔhyɛ kane Giant Bank dan kɛseɛ no mu a ɛhɔ no, ɛyɛ nsuo ne drinks nko ara na yɛtɔn ne hɔ, ne dodoɔ mu. Enti sɛ baako na wopɛ, mmienu na wopɛ, yi aba fie, wedding bi, dwumadie bi, yɛbɛhia dɔm, sɛ wopɛ sɛ wosom ahohoɔ ma wɔn nyinaa ani gyeɛ no. Yɛkɔ Frimpong hɔnom a, ɛyɛ adeɛ a yɛn nsa bɛka nneɛma yi nyinaa bi. Afei, yɛde ani bɛkyerɛ mu wɔ Nkwantanim New Market. Nkwantanim New Market hɔ no nso so no mede hyeɛ. Woba hɔ a, sɛ yɛ provision, sɛ yɛ drink, sɛ yɛ cosmetics, sɛ yɛ woɔ, zomi, ɛnwo, sɛ ɛyɛ eh, liquid soap nom saa nneɛma no, yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ nom a wo nsa bɛtumi aka bi. Na nansa yi asan akɔ akɔfa shop no baako asan de apiepie so, ɛno ne yɛ home appliances. Ɛna ano dwoda ne yɛpɛ aho ntoma, TV, fridge, biribiara, rice cooker. Hwan hwan inches hwan hwan inches wo deɛ mo nyinaa momfa mo ani nkyerɛ hɔ nom mommra mɛgye bi 0244897525 0206 473953 Yɛmfrɛ saa number yi ne yɛne adwuma wura Frimpong Enterprise mmɔ nkɔmmɔ. Yɛnkɔte mobile money nkɔmmɔ no mfiri hɔ na yɛntoa so. Owura Kingsley Amoako Attah ɔyɛ secretary de ma Mobile Money Advocacy Group Ghana yɛne no mmɔ nkɔmmɔ. Agya Amoako Ataa te yɛn nka a, ɛnka no fam so nim akye. Na wo mpom bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom yɛn nso yɛho yɛ paa. Anɔpa yi deɛ mo nkɔmmɔ ne yɛ teteetete biara na mpanin sɛ deɛ ɔkɔ atɛn deɛ ɔba atɛn mo na mobɛtumi akyerɛ mu. Mo sɛ mo haw paa ne sɛn a mo ani abere wɔ Ghana Revenue Authority foɔ so yi? Yoo, meda wo ase. Mede nkyia nso ma atiefoɔ nyinaa nso. Yɛ haw ara ne sɛ nea oburoni bɛka sɛ double taxation. Double taxation no a mereka yi kyerɛ sɛ mobile money adwuma yɛ no ankasa no, yɛtua tax 10% from our profit anaasɛ yɛn commission a ɛba a ɛnde ɛwɔ hɔ dada. Na e-levy nso abɛtɔ mu yi, bɛyɛ bosome mmienu ntam bɛyi, wɔahyɛ aseɛ sɛ wɔte yɛn e-levy on what we call push and pull. Push and pull ne sɛ, Wo sika wɔ bank na wode woretwe ato mobile agent pin no so de ayɛ adwuma a, na yɛate e-levy 1%. Wo pushi fi wo agent pin no so de akɔ wo bank a, na yɛate e-levy. Nea enti a ɛte saa ne sɛ, yɛn adwuma no, ɛnyɛ mobile money no nko ara, ɛyɛ agency banking nso ka ho. Enti bɛhwɛ a, yɛne banks no bɛdi nsawɔsoɔ. Enti wotumi ba na wo bank no, woabɛyi sika wɔ mobile money hɔ, na from wo bank no ara mu. Enti sika korɔ no ara na yɛde di dwuma, wopia to bank na de adi dwuma wɔ hɔ, na woapia abɛto wo agency no so na wode adi dwuma wɔ hɔ. Ɛno yɛfrɛ no push and pull no. Enti any push and pull, wode sika no rekɔ bank, worepia kɔ bank a, yɛbɛte. Wode fi bank aba wo agency no so a, yɛbɛte. Enti ayɛ sɛ sɛ ayɛ sɛ sotorɔ mmienu, yɛte sotorɔ mmienu so yɛ ne hanehane. Enti dwuma a yɛ berɛ a yɛbrɛ ɛno no. Wɔn a I yɛbɔ see. amaneɛ nyinaa no, yɛabɔ wɔn amaneɛ. Yɛabɔ telcos no amaneɛ, yɛabɔ eh, Chamber of Telecommunications amaneɛ, Bank of Ghana nso koraa yɛatwerɛ lɛtɛ ama no. Yɛnya akwanya nso ne GRA foɔ di nkitaho. Afei wɔn maa yɛn nteɛ sɛ ok, wɔn a yɛatete wɔn sika no dada no, wɔbɛhwɛ na wɔarevɛɛse. Still ɛmmaeɛ. Bio, yɛhwɛ sɛ nka wɔbɛsi ano sɛdeɛ nka ɛnkɔ so bio. Ɛno nso a, wɔntumi nsi ano mmaeɛ. Nti da biara wobɛyɛ kusiampo biara na wo sika no, ɛso te ara na ɛrete. Nti yɛn haw nyinaa ɛno no. Mm, na sɛ e-levy yi ankasa ankasa adeɛ no amu koraa yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛpia de firi hɔ nom, ɛno no yɛ adeɛ a mo nso mo support anaa sɛn na ɛteɛ? Because ɛhyɛ aseɛ yɛhu sɛ mo san ho lie a mokɔɔ presidency kɔkeka aborɔfo hɔ, mo nyinaa mo support support, sɛsi a mo gyina he? Yɛ deɛ sɛ yɛbɛ support oo sɛ yɛn support no, nea aban nim sɛ ɔbɛfa a ɔbɛnya sika de aboa ɔman no, yɛ deɛ yɛnni haw. Na seesei a ne e-levy no ankasa aba no nyinaa no, wɔkaa sɛ eh, agent sim nka ho. Nti nnansa yi a abɛtɔ mu no, na ɛte sɛ sei, ayɛ sotorɔ mmienu o, ɛno ne yɛ haw seesei ara no. Mm, I see. Enti saa double taxation no ɛna mo deɛ mokyerɛ sɛ ɛha mo, yɛnyi baako mfiri hɔ na ɛnka baako, wahu? Saa pɛpɛɛpɛ. Ok. Na wadaroma wei no moama wɔn mmere bi sɛ mo srɛ wɔn a mo wɔn nhwɛ na wɔn mfa nyɛ. Oh yɛ deɛ yɛnhyɛ da mmaa mmere biara but yɛde ato mpaninfoɔ anim deɛ yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ wɔbɛtumi ahwɛ ayɛ ama yɛn anim anim ha yi ara. Ɛnte saa yɛ sika a yɛde di dwa no nyinaa no hye ara na ɛhye. I see. Yɛbɛda ase ne yɛde asi ha nom na akyire yi yɛaba abɛka ho asɛm biom. Kingsley Amoako Atta yɛ Secretary de ma Mobile Money Advocacy Group Ghana. Wɔn kyerɛ sɛ double taxation ɛrekɔ so. Mpanimfoɔ nhwɛ na wɔn nyɛ ho biribi mfa mma wɔn. Ɛneɛ na yɛn nso yɛkyerɛw sɛ double taxation kɔ so a, na yɛgu so ara nso reka apomuden ho nsɛm de akyerɛw sɛ apomuden deɛ ɛyɛ. Wonni apomuden a, na ɛno ne adeɛ a yɛde asisi wo. Anɔpa yi, wobɛsɔre ne yɛse wonni ahoɔden a, ɛno ne adeɛ a ɛyɛ ya. Wowɔ ahoɔden a, ɛyɛ den a Onyame ɔbɛhwɛ wo. Afrakoma Community Hospital nso ate asi mu. Ɔno nso baeɛ a ɔnkuta wo nkura, ɔkura ne nsam ayaresa bokiti ma sɛɛ tam! Wɔbutu Nkran, Amasaman, Olympic Stadium kwantempɔn no so. Mepakyɛw totɔ mu hɔnom na kɔkɔgye w'ayaresa. Ayaresa ho akwantuo deɛ nwa. Ɛno nti tu mirika paa na fa w'ani kyerɛ mu wɔ Amasaman, Olympic Stadium kwantempɔn no so a woduru hɔnom a wo so wokɔ A-line hɔ no a, obiara bɛkyerɛ wo. Ɛɛ, obiara, abɔfra o, hwan o, obiara ɔbɛkyerɛ wo. Wo deɛ wonya duru Stadium Junction hɔ no koraa no a, taxi rank no a ɛwɔ hɔ no, woka kyerɛ wɔn sɛ o merekɔ Afrakoma Hospital hɔ a, obiara, obiara. Ɛnam sɛ ɔpanin no kɔɔ hɔ no, wakɔbɔ bra pa, nti wagya din pa. Nti wɔayɛ ara kreti baabi a kaa gyina wɔ ne din mu. Nti wonya kaa Afrakoma a, wɔde no bɛkɔ akɔsi hɔ nom asomdwoeɛ mu ara. Na mmom sɛ wonim obi a ɛtwew teetee no a, mma two no nteetee no ara mfa no nkɔ nseɛ do wɔ aberɛ a ne berɛ nsoeɛ. Ntɛmpa so, frɛ namba yi, yɛnyɛ no nkakrakrakrakra mfa two no nkɔ, yɛnkɔyi, ɔmmra fie na ɔmfa anigyeɛ mmra, na yɛn nyinaa mfa ɔdɔ mmɔ ɔdɔ mu. Ntwɛn ma no nwu na monkɔtɔ nantwie nkɔsɛn dan ho, nkɔpentipenti dan. Ɛnyɛ anuonyam hyɛ. A peculiar people, a choosing generation, and a royal priesthood, ɔntena ase sɛ ne nua ho nkɔ adwaa mu ansa na wabɛkyerɛ dɔ. 0597 005963 0597 005963 Wofrɛ saa number yi a, Afrakoma Community Hospital mpanimfoɔ bɛsɔ mu na afei wɔne wo abɔ nkɔmmɔ. Sɛ wo dɔfo bi na ɛneɛ awo aka no. Anaa wohwɛ n'afuru no sɛdeɛ ɛreba no ɛnkyɛ ɔbɛwo. Ma ne nwɔ so nkɔ hɔ. Ɔmanfoɔ a ɛwɔ ɛyɛ Fise ne ACP Pokuase, Yayera, Mayera ne saa mpɔtam hɔ nyinaa no, Akatapɔ, mo nyinaa montotom, Kwabenyafoɔ nyinaa ntotom na momfa mo ani nkyerɛ mu wɔ Afrakoma Community Hospital na monkɔgye mo ayaresa. Yesumo Herbal Centre nso baeɛ a, ɔse yɛgu so reka ayaresa ho asɛm deɛ a, ɛneɛ na ɔno nso so wɔde ne deɛ nam. Ɔde Kumi Herbal Tea na ɛde aba. Kumi Herbal Tea no baeɛ a, ɛreboa yɛn paa. Ɛbusti yɛn immune system no. Ɛno nti, woyɛ ɔbaa penfoɔ, woma ɔba nufoɔ, abɔfra below 10 years ntumi nnom bi. Yɛmfrɛ Dɔkta Kumi Minta wɔ 0248 716402, 0248 716402, 0503 78 5656. Wobɛfrɛ saa namba yi na wagye wo so. Na mmom wopɛ aduro no bi atɔ a, wobɛkɔ Always Always, Walgreen Pharmacy, Masari Pharmacy, Twumasi Drug Store, Amoafo Pharmacy, Ɔkyeniba, Kennedy Drug Store, afei Bosome, ɛno no ɔso aduro, wɔfa yaw nso wɔ Akye ase, ɛyɛ a na yɛahyɛ no nso de ama yɛn. Yɛfiri hɔ nom a, Pɛpease Ampadu Enterprise nso ate asie mu, ɛdansie ho nneɛma. Ɔse yɛ dɛn a wobɛkɔ retirement, ɛno nti ɛwɔ sɛ wotumi hyɛ w'akyi na daakye woanya baabi ada anya asomdwoe. Pɛpease Ampadu ɛsɛ bra bɛtɔ wo sɛmɛnti no ɛ. Gasam Super Plus ɛna Super Cool, Super Strong no ne nyinaa ɔbɛma obi atɔ. Iron rods nketewa, akɛseɛ ne adantam, Strong Marine Balls, nnadoa, wo nsa bɛka ne nyinaa bi. Nkyɛnsee a yɛde bɔ dan so ahodoɔ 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 ahodoɔ. Ɛho akadeɛ obroni frɛ no accessories, wo nsa bɛka. Binding wires, wire mesh, head pan, shovel, block machines, yɛsan nso twa blocks no bi wɔ yɛn hɔ. Ɛne ɛfiri 4 kɔpem 6 inches no woba a wo nsa bɛka bi. Yɛtɔn nwea, aboɔ, yɛ supply nso, quarry dust nso saa ara. Yɛwɔ cars yɛatɛɛlɛ wɔ hɔ. Wotɔ nneɛma no wie ne yɛhwɛ na wɔse yɛde kɔgya wo a, yɛmma wo nkasa mma w'anom ntasuo nsa. Ntɛmpa so na yɛde akɔgya wo, kaprɛ, wontua. Ɔdan Boabo, yɛbɛn Akim State Junction. Jubilee Hospital nso so, wobɛhunu yɛn wɔ hɔ. Nkwanta Newm New Market, yɛne market no di animhwɛ. Suaduro nso, Apiani Junction, yɛne no di animhwɛ. Akyease, yɛwɔ Ahwene ase. Yɛbɛfrɛ 0244 16 6937, 0208 299115, 0208 299115. Yɛmfrɛ Pepease Ampadu Enterprise wɔ saa ahoma no so. Jubilee Hospital nso so reboa yɛn, yɛn a yɛn ho mfa yɛn, yɛn a yɛn ho fa yɛn nanso yɛpɛ sɛ yɛkɔ check up, yɛn nyinaa, ɛhɔ na yɛde yɛn ani akyerɛ. Jubilee Hospital sɛ out patient service no, 24/7 dɔktafoɔ wɔ hɔ mbɛhwɛ wo, inpatient yɛnye wo nto hɔ na yɛnhwɛ wo a, ɛno nso saa, yɛwɔ private rooms wɔ hɔ, ne boɔ no ɛfo, woba a wobɛnya baabi ada me ahwɛ wo ama wo ho atɔ wo kama ntɛm so. Afei yɛwɔ laboratory facility no wɔ hɔ, test deɛ kɔɔtwi bɔɔ brɛman, ne nyinaa woba a yɛbɛhwɛ ayɛ ama wo. Ɛno akyi no, yɛwɔ pharmacy wɔ hɔ, aduro biara woba hɔ a wo nsa bɛka. Antenatal care no nso nie, ɔbaa penfoɔ ma yɛmfa yɛn ani nni w'akyi ɛfiri berɛ a wofa yafunu no kɔpem berɛ a Awurade bɛsoɛ wo asomdwoeɛ mu. Na yɛde ultra modern ECG scanning machine no nso yɛde atwa ahwɛ sɛ abɔfra no ɔda yie anaasɛ ɔnna yie. Wo nso so a wo yadeɛ no yɛtwa firi wo tiri so kɔsi wo nan ase, baabi a yadeɛ no hyɛ no yɛbɛtwe ayi apue ama wo ho atɔ wo. Ɛno akyi w'ani wosɔ mu a woposaposaposa, woanhwɛ yie a ɛbɛbɔ, ɛbɛkɔfa hɔ abrɛ wo. Wo se, ɛno nso so ɛwɔ sɛ wɔyɛ kyɛke de ma wo. Diabetes ne hypertension nso deɛ, Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛ fiada, yɛsi ho nkonnwa ne ama ho nkyerɛkyerɛ ne ɛyɛ adesua. Canteen wɔ hɔ, nnuane papa ne ɛnoa tɔn. Saa nso na insurance no yɛgye aban deɛ ɛna ankorankora deɛ. Jubilee Hospital deɛ, yɛn mpɔtam wɔ ha nom no, wosian wɔn ho a, nea aka no nyinaa yɛ konko akyiri konko, awe awuo. Wobɛkɔ akɔfa ɔhaw ama wo ho. Afei wobɛkyerɛ wo nsɛm, wohyia akwadaa ketewa koraa na wokyerɛ wo nsɛm mu de kyerɛ no. Ɛna mekɔɔ hɔ na ɛna wɔmaa me aduro wei na ɛna hwan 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 hwan. Kasa tenten ntɔ pɔnkɔ. Fa w'ani kyerɛ mu wɔ Jubilee Hospital na yɛnhwɛ wo. Woyɛ Muslim? Wobisa sɛ mekɔ hɔ na berɛ no so na ɛwɔ sɛ mekɔyɛ Allahu Akbar mɛdan ayɛ? Mpakyɛw, yɛasi Masalachi kama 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 wɔ hɔ. Ɛno nti sɛ woba na ɛwɔ sɛ wokɔyɛ Allahu Akbar, wobɛnya baabi a yɛayɛ no kama ama Allah atie wo sufrɛ. Yɛ rane ambulance service anadwo dasuom, yareɛ no se n'ani yɛ den wɔbɛto hyɛ wo so a, fa akokoduro frɛ yɛn wɔ 0244 575799, 0244 575799. ɛna 0241 78 4645. Ɔdan Boabo Amantra Twene kɛseɛ no so na wobɛhunu Jubilee Hospital. Kɔ hɔ na yɛnhwɛ wo. Nea ɛtwa toɔ yɛ Bright Senior High Technical School. Bright foɔ nso so baeɛ a, Agric Science, Business, General Art, General Science, Home Economics, Visual Art ɛna Technical. Weinom nyinaa yɛ align ne app a yɛrekyerɛ mmɔfra no. State of the Art Computer Science ɛna ɛyɛ eh, nea akeka ho no nyinaa lab yɛbɛyɛ no nyinaa kama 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 a ɛwɔ hɔ nom a yɛde ɛrekyerɛ ɛyɛ yɛn mma no adeɛ. Experienced teachers ne examiners ɛna ɛwɔ hɔ nti wo enviable record of 100% no deɛ sɛnea ɛteɛ biara wobɛte ahoma mu ɛbɛba mu. Mepaakyɛw yɛwɔ akyem kokurantumi yɛakɔgye asase no gbagbragbaa ɛna ɛne ɛda hɔ a yɛsi dan no akɛseɛ akɛseɛ a ɛmu so bae trɛ mpuruka nye yɛn mpa ne mmɔɔ so. Sukuu bi a menim wobɛkɔ ne mmɔfra no gu abranaa no so sɛ nnwan. Adɛn a mpuruka tu wɔn afiri dan no mu. Mepaakyɛw, Bright Senior High Technical deɛ, saa animguasesɛm yi, ebi nni hɔ. Mmɔfra no bɛda dan no mu, na ɛberɛ no so nso wɔakɔ akɔtena classroom akɔsua adeɛ atwerɛ atwa. Akyem Kokurantumi ne ɛwɔ, frɛ yɛn wɔ 0242 0711185, 0248, eh, nya aboterɛ, nya aboterɛ, 0242 071185, 0242 071185, ɛna 0277 147727. Wei ne numbers yɛ abɛfrɛ na Brightfoɔ agye wo so. Building Dreams, Shaping the Future ɛyɛ yɛn ahotɛ din. Abusua, companies yi adaworoma ɛne ɛsi nkonnwa a yɛnya ahoɔden na ɛneɛ yɛn nso so yɛanya sisie a yɛde tena Pirimafoɔ ayi ase abɛtena akonnwa kɛseɛ yi mu na yɛredandan nsɛm no de ma wo. Baabi a yɛaduro no, aka bere no kakraa bi. Eh, Nyame yɛ adom a anwummerɛ yɛbɛma wo kwan ama woafrɛ akasa bebree but bere kakraa yi a aka yi, woma wo ho yɛ ha a wobɛtumi awura mu. Wowɔ adwenkyerɛ a wode reboa ma ɔman nkyekyeree akɔ n'anim. Yɛadi nkɔmmɔ bebree no ara, ka bi ma menka bi berɛ no aduru. Ɛnyɛ atɛmdidie, ɛyɛ adwenkyerɛ. 0201 944 485 0554 820 910. Woma wo ho yɛ ha na wowura mu a, yɛbɛfa wo. Wo ho anyɛ ha nso deɛ a, yɛbɛhyia anwummerɛ wɔ Boiling Issues so. Yɛma Oluman nkasa, yɛwie a, yɛreba ahoma no so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Yɛda ase. Wo din ne baabi a wokasa firi? Hello. Yes sir. Ɔkatakyie ni. Ɔkatakyie yɛntie o. Yoo, deɛ mɛka kakra ne sɛ special prosecutor a me nana bi ɔsɛ special prosecutor. Ɛnyɛ n'adwuma ne sɛ ɔde embargo bɛfiri tikyafoɔ pay so. Ɛne sɛn abɛn hwɛ nkurɔfoɔ ministers mpanimfoɔ abɛn mu mpanimfoɔ a ɛde yɛn nsa bɔ aban aba ɔman yi mu sika a wɔn nam wɔ free. Ɛno nti na yɛfrɛ ayi ɔmanpanin Akufo Addo de wo baa sɛ bra na bɛkyekye wo. Ɛno deɛ woagya ato hɔ. Tikyani no a ɛkɔm de no a ɔrekyerɛ adeɛ no ɛna wokɔ wode embargo to no pay so deɛ ɛno kyerɛ sɛ ntwa yie. Deɛ mɛka bio, Labour Commission foɔ no ɛsɛ wɔn nim wɔn adwuma. Tikyafoɔ di complain aba almost 2 years ni o. Na wohu sɛ adwuma bi ɛrekɔ strike a, wɔsɛ ɛnea ɛnam mmara kwan so. Ɛnam mmara kwan so sɛn? Condition of service na ɛsɛ ɔhwɛ na wɔn motɔn no. Ɛno mo ahwɛ mu ani, mo mmia. Na wo mmea na ɔbɛkɔ de din sɛ strike na ɔbɛkɔ. Nti sɛ sɛ tikyafoɔ de mɛbaake wɔn, wɔn kɔ strike no, aban no nhwɛ wɔn a wɔn nkɔ sukuu bi na obi antena fie. Ɔbɔ ɔbɛ ne Nyame yɛ adwuma. Nyame nka wo nso ho. Alright, nti mepakyɛ wo nso so ma wo ho yɛ ha wobɛwura mu na wode wo deɛ ɛde abɛtoa so ama yɛn. Woamma ntɛm so deɛ a yɛde mmerɛ ɛna ɛyɛ adwuma nti yɛbɛsɔre so akɔ. Wo din ne baabi a wokasa firi, Wadaroma? Sɛm ɔbaayɛ a mekasa fa sene. Ɔbaayɛ a yɛntie wɛ. Mo ɛne adwuma pa a moyɛ ma ɔman Ghana. Yɛda ase. Na wei deɛ mesrɛ wo o, made srɛ bi na mede si w'anim. Ɛyɛ na nsɛ wɔbɛtwerɛtwerɛ nneɛma bi gu dan ho. Na yɛwɔ hɔ na wɔde krataa brɛ yɛ sɛ yɛbɛhyia wɔ court. Na yɛn nso wɔn anka hwee ankyerɛ yɛn. Nti mpa so pɛ sɛ wodi ho dwuma de ma yɛn. Yɛate. Yɛ nso yɛda ase papaapa. Okay. Eh, ɛyɛ den o. 0201 944 485 0554 820910. Ɛno ɛne ahoma a yɛde redi dwuma. Wo ho yɛ ha na awura mu a yɛbɛfa wo. Wo ho anyɛ ha nso deɛ a yɛbɛsɔre so. Wo din ne baabi a wokasa firi, mede hyɛ. MP Agyankaba, mekasa firi Atom Aboabo, Kansiwan. Chairman yɛntie o. Ɔbɔɔba, anɔpa yi deɛ wo ne Nyame nyɛ adwuma. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, me me haw kakra ne sɛ, nansa mu wɔ yɛwɔ hɔnom ara na yɛtete wɔ yɛn afidi kɛseɛ yi so, ahenkan kɔfa bae. Wɔn kaa wɔn sɛ adeɛ a wɔn yɛ no. Yɛtee sɛ yɛse Maame Victoria, MC, Ɔbaatan pa, obi a wɔn se wɔn ba abɛgu yɛ kwan yi ama yɛn, ayɛ aboabo, town roads, ama me tie bi. Ɛno no, ɛfiri hɔ no mesan tee sɛ yɛse wɔn abo Akwasi Akwa nso se wɔba abɛgu bi ama yɛn. Papa, ɛnna metee nsɛm bi wɔ mframa mu sɛ maame sɛbe ɔde n'adwuma ato hɔ. Na ɛkwan no, mesrɛ bisa o, megyina Boaboma anim nyinaa bisa sɛ, ɛkwan no, ɛbɛba so anaa ɛmma so? Wei yɛ caution kɛseɛ ne yɛasɛm hia ɛha yɛ paa wɔ Asom Aboabo. Sɛ mfuturo na wɔbɛtu gu yɛn ani so na sɛ asɔ no, pink asɛm na ɛbɔɔ fam no, ayera baabi a obi, wɔnkyerɛ yɛn, yɛn Jamaicafoɔ yɛba akɔgye asɔ no aba. Ɔne Nyame nyɛ adwuma. Nyame ɔnka wo ho. Ok ɛɛ ɛkwan no deɛ sɛ sɛdeɛ na yɛreka no source of funding no ɛnyɛ individual bi dea nti sɛ yɛ maame ɛte akonnwa so o ɔnte akonnwa so o ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛba mu because source of funding no baabi a sika no firi ba no ɛnyɛ individual dea nti sɛ ɛnɛ ɔnni hɔ a Ɛnyɛ sɛ wɔde kɔ ne fie, ɛwɔ sɛ kwan no ne yie no ɛtumi hwɛ na ɛba mu. Ɛno ho deɛ kakra no no. But eh, yɛ, Nyame yɛ adom anwummerɛ, this whole issue we will talk about it. Wohu sɛ yɛahyɛ da na anɔpa yi yɛanhyɛ da anka ho asɛm a. Anwummerɛ ɛbɛduru hɔ deɛ na eh, yɛne mpanimfoɔ bi adididi nkɔmmɔ awurawura mu ara na deɛ ɛbɛsi anya si. na afei yɛde ho nkɔmmɔ no ankasa de abrɛ mo anwummerɛ. Nti anwummerɛ no yɛnhyia wɔ Boiling Issues so nnɔnson kɔpem nnɔnkron wɔ ha yi ara. Yɛbɛsan aba abɛtena akonnwa yi mu na afei yɛde saa nkɔmmɔ no de ama wo. Yɛbɛda ase. Yɛmmɔ mpaeɛ. Otweaduampɔn Kwame nsa nie. Asase Yaa nsa. Abosomnuiasa nsa. Nsu hodoɔ a moatwa yɛn ho ahyia, mo nsa nie. Nananom, mo deɛ nie. Mommɔ twiriri na mommɛgye trada. Asona, Agona, Ɔyokoɔ ne Biretuo. Aduana, Ɛkoɔna, Asakyiri.